Arafo memewakwa ba edoba emergencyghanamovementtv so na se broken heart wohoi yewo mu types bebre yewo bi mu a tesejo ma no mu ye yum omu ya bodam ewo bi mu nso eba omo so achese na akwakoye se onam kra na obekasa kasa na enye onye na hwekra na ode na asem aba bebie wuso na eye abawe ya mbra beka ne ho asem idie broken heart na ache no ni broken heart ni dia dofo penye ne behwe eye nsem bebre akwakoye nsem hu chese asa wu nim so ya no mu nsa o se bibisa dofo kam ho enye konkote mu nsem ha we sifa ehya ase eden na abrante ne ka kire na ama no eja no ensa no mu ene eye oba pimfo bi nso adofo enkrofo ediboni pa o amafo ediboni eri hye esumase oba pimfo ne ba adofo omo kunu na wo hwe diwi ya oba pimfo no tumi se na ne 9 months anodofo owo mu eno nso yenkonkotie mu nsem ye dai emra pictures no any videos ni nya wo abede ubetini yakoba amodofo message ma adwene ewe echi ntimi so se video subscribe mame like na share na afoforo enye bi enhwemo mama ayamano ne nyina omunya bi enhwe na afei so mi notification bell na so na notify ebreso obenya mi videos di bi so ade ahwe ntu di enkohwe video no establombe abonimbe abodini di ofeni agro aya di abonimbe bonimbe eye mate Esther ene o ba utwa bi ana mendiye nyaminka kure utwa bi pa ene utwa bi utwa bi de mi kunu o mam bosiafo na nyere enye me wudi eso am nyere entenam so Esther adenti na wo ba mpani ni mu ne na wakwa akutwa bi adenti so abosiafo saa na beban me baaye me kaaye no saa na me baaye se mi kunu no saa na ore yeme no ana sa na wo ba mpani ni mu die enti na ma akutwa bi na no sa wo ba wa ntwa bi dabi enti adenti na na de wo ba akutwa oh yankopon dawol mandim saa na me yeme paatwa enti yankopon na wa akutwa bi Esther brother yankopon na ka kire se kutwa bi Nyesa bla na hwan na ka kire o se kutwa bi paatwa nyesa opa hwan atwa mempa mtwa me se hwan na ka kire o se kutwa bi ade na baaye no waka kire me se me kutwa bi ade na ka kire o se kutwa bi sa ade na eba mani de na eba de sen de na baaye what me ka kire me se Esther kutwa bi hwan na eba minim oye be ma na so oba minim se oye oba o ye be ma de ade na ba dia de eba mani so no me boa ade na ba wani so bla de eba mani me so no awonye be ma wono so oye oba enti ye de de eba ye na no na eba ye obeka se gu asum o se kotwa bi o se kotwa bi enti u kotwa asai me try 5 what did he man didi adechi ambe pemi sabire mi yandidi enu akotwa bi ma twa na unim so obewu me pese ewuo na me nam kwana so no o pese owu mpa twa adai mi kunintra o na me mewu wa asase wiesu na wukuru ntira na se wu a ono no obe yibie gu sama ne so papa oh wakaye pa wakaye okay enti wuku be menti mewu me huni se ana me yema hyeme hu be mana me hu se o gina o sisi amene ni gina o sisi na anu me hu no asuka kurowe mu o te se me yem hyeme me ko twae me ka kire obi se o mama nsa no monno was sister Argentina obenu nsa me se o mama nsa mi suye mi kani na ne mi suye no ma nsa no minum ye de baby am die no baby am ko die no me pa na sa so me dan yi wa na fie
Manavie. Oda he. Me da bontemo. Ele me da ye. Okoda adwuma mu ho. Ne kwanya no. Dabi enye ne kwano. Wo bi dan na chi wo na me ko da ye. Okoda ele lo bi da ye chi. Achi. Ensana no abunenti. Wantumi anko fie. Na oda obi da chi. Da ye. E ma de chi ne. De chi ye. Na me oh iron boy. Mi ko ne sister dan me sa ko bom ne sister bu say ai there are somewhere odi na anyone was there sister Esther yes she fanisa me fanisa o obia me fanisa me bala obe gina bontim we a odi na di na chi ba ha ne say wonu nanim no akwala nti mitimi nkasa nkyira akwala ne se bia na si akwala we mitimi nka nkyira ne se ko mimi de minum nsa pa nsa de manum pa Esther aya yombo Esther enti enra say na onum ye ma wo boy ai me enra onum say me fa 8 onum 8 ene bo sram ya wantumi anko fi manko bebia na oda hono na nko bi be fa wo ho obi kura wo yi misika ne me phone yina me phone na no me de ba he no obi ayi ko wo yi me ka chere ni ba kura se ade ba chi no metima ni so no na wa fam phone yede Abraham wo kan se ai wonu de onimi o na mi kunu nti ndo ade chi a wo bere ore me phone baba no me yo me kunde sana obeyem yo me kunde sa Esther eye broken heart no wanya ayon boy ama broken heart ana me mfa aha me busa wo abrogo hat minti mi na ntakura ne ma kasa ma bodam ma nume nsana ma adwene ye adwuma to no ma na mo adwena ye adwuma sana na oba ha na wo no mo bi so no adwene ye adwuma wo sa na no me ba na me nume nsa enso sa no adwene ye adwuma ma adwene ye adwuma ene nti ene wo ba ya awa no bi wadwene ye adwuma na ye ma adwene ye adwuma bla de meka bia emfa wa hunu sa me hunu sa mbusi afo yina nim se anyimi kunu ntia ka emana sa Esther unim se wu ku ho mewu me majatum mewu waje atum so obewu opese wu me pacha me peso momo jimutum se u me Bismarck olmai gore ai mo munyina mia na metete nkwala na sisie no na se wu a hwan na betete nkwala minim o minim udi be machi akun ho Esther what me dimi nuya dimi bla yirmu yina na me hunu sai wo mume be ma yo what me nchen wo mume na sa na se ukun ho Esther mami wu na uja na wunya be ma foforo dabi ozo ono obetete me ndum yin be bia oso be dey otete me otete we jano na fa be ma foforo wo mpene onza mpene be ma wo mpene ne mpene china na sesi o ka so apene nso a obeja insa ai me ko nka me donya me do me papa o wuye abolim be senka wonnom nsa ne bi me busa bi ani o ni nsa no mo na ne ye dai na wo wonu ana mam no nsa no me ma no nsa na me ho ha me nti wonu no na mam no nsa Esther dia wa ye ya wuti hwe hu say ye me aye mam mompa the picture na no Friday no na momfa ene momfa ntoto ho mane hu ye besa wo hwaw ho na anu fiada na wo ba ha say fiada na wo ba ha no ene dia wa ye wo hu wa ye aye
Eya ma wo. Nka anu akora nka me num aduro nka me bewu. Anu. Ka wo ko num aduro. Me ka me num aduro nka mawu. Na ye de no anom. Ade ebe aye ne se me ko be ma ne fio. Baby o won me ka chana se ayombo de o ye bi aye. O betu me wu na. Me ko de fio. O ma black for me nsa na di matam say me ba FM so no ma jimi ana me ninya nsa na arentina me de me kunu awo fufu a me be gina FM so na me o man kasa me su ye su de me fa no kwa me kan e de me su me pa na blind say wo be bu mo dem ampa na o de wo bom tiru Ode de ai abubo na bom tiru eni wo say wo Esther na odi ayombo ko sa FM we mi donya me ku ampa seru o kan yi minne kasaye pa na me yo nti me ko mi kunu na me say anya wo ayombo ya be ma we want me am say te wo be ma we ya anu me da ho no ko wo ko baby to wo ko eno ka jere me wa nga jere me wo ko be me yedi na me ayombo me container wo no me peja container me de ba fie me de ba no me so baba be se me Esther say ana say wa ma be se me be sine etie for o de first start so momra me hwe de next akoye ne ho me de manu mensa ba wanu monsa pa ba manu mensa undim se unim nsa nso nom dabi ene wo so anom say 5 city after 5 city na ayo say o nya member mpo unim se unim nsa nom dabi 5 cities ensa city num ena ayo say ya auditiwe enti wa de wa ye wo hui Esther eye nyi sanga mewu nye nsa na nka bewu mewu enti nsa no na amu anya nkwa na nsa ya aduro anu ame koda obi dem eni ese nipa no ye wo ho adwuma ni sister dem nim koda Esther oda so pa young boy dabi on pa young boy me pen pa na de kwaya odim fa so no mpenu bi enti eni ese o mpenu bi wa de na manhu na na wo kono nsa de mi hu na mi no nsa ne se blabi wo siam wa asko krum na obusa me se wo Esther wura o ya ayombo se anu de in fact shim ma ko chobia enyeyi mi chobi wie na me ko me burda ti ompesa obeti bibia enti na wa burada eye atie for Esther ba yenim ha na anu fiada no Friday no eno ba ha Esther ba Friday no monfa photo nto so no ono anhwe bi monfa Esther photo nto so na anu fiada na Esther ba ha ode ne mpena iron boy wone na wumienu ene baaye we no matwade wakata nani untwade wa bie nani momani mie nani ode fa ne to so na wa de otwa yi photographer ode ntini enta ma untwa photo no Esther ne da so Friday no we ha no moy zeri mapopa mapopa deep one pa ene de wabo mapro bra mabro me bla nyina mo hwema ankara ko to va na nyina no omuni mi se mabo omo hwe won kra omo hwe na akra omo nyina hu so wabo mabo pa na omo nso hu so wabo ye aye bra mambo anka yin
wa mo ankenye wa boy de ye Iron Boy was to say mo fa Iron Boy into so ma manfo hu no say wa mu bi akopai estate because Esther de na ba ti wa me akobo no me na na bi ena ma me Esther say wasi owu kwa so obennom nsa wu oti hwei woni krachi we ya wo mamu mienu Esther ye frafrani Iron Boy nso ye frafrani frafrafo mienu na abesi omo ho e wa asantemam de Iron Boy e de ye Esther e na Esther de Iron Boy ba ha enura ye se Iron Boy mu bi de bo akopa estate e wo sa asem we ho mebu sa Iron Boy na ono nso akire yimu frafrani abaya ne ho fe pa ya senka wo nyabotre gya ne ho na wayi sa broken heart na ache no na ema ne no mapetese no ato nchen a Esther obi anka nchiro so ho feda omokada na eni adenti na wo se wo Esther bla unsa wo se wo memi aminim onim obi a wonnim no e na wo ye Esther adey Esther no mensana mi mo bla we ha no mo yire aw muni se ane me krano entimenko ni muni se o timi ume anu ada insandio no akoto nsama manu no esa atoninga si maidi ono akoto bi ma no de adada o dada o sese o dada mi se o meno na ekobeko ona ne bako enso ni nyina enya no enkosi yo asugo kurowem esikede me o dabia waka nuwa wotoi otmika wase Esther atoninga uya dia pa ska samdia unimpa na wo me busi afono mutmika se wa na yusi Esther o photo na da so no eye hwan mia atoninga na na anu fiada na oba ye ni o unsa no de na omoy so hu ho fe me ho fe pa ne de ba ne se de ba ni se anu na nsane na ne bla ne yes ana eye me de me ba ni na me bure me de me ba ni na me nkasa me mambo ma po eye hwan eye wunti enye wunti a me to chance packet miensa anko si ufie ama on se wo jina hono wo timi to packet ba ko me yo ba na me to packet but si ufie o ema o se anaye bi obuse fo yina o mutimi di matem obuse fo yina me yina me kasa ne buse fo kora o mbeka na so mutumi di watem dia se ni o mkro mo mpene so sa oni Iron Boy wale na ni adenti na wuku hu because of sad man we sa na bla dia beba na bai ntiku ana obiku me nku wate mate ensano jai no mwate yankopo ye maduma adumna na wo manisu adum ne moa wate mate na jai wate di obeka segu asum no ka kire ni se mane mabiem na wo num biem hwan na beka segu asum what voice no yankopo na Esther yankopo na beka segu asum na obeka kire me se menja ensa menja ani esisi ya no Nyankopon de abehye mi mu o kasegu mitrim sisi o se me ba krobia mi wura maje oso ka kire me ba Esther se onya ensane nom enti no de minini be ya adwen pa eni waka o de afa mi mu aka Esther me de me ya ma adwen da me fras kwa Pentecost ansana me kwa ayukurana wonu onim
wonua wonimpa se me kwa asor pa wonu ntire na me ja asor ko be me ya wonua na me ja asor ko me ba de otoso yi me na me de kwa asaf market asor biso ye bom dua nye me a nye me yankopon na dam so a ka wonu ka mewu 6 months no mewu akwalewe wo agogo me nante sa na mewu akwalewe wo ko jina baby kura ka no obi ka tiro se ayon boy uyire yankopon na shiropa na oyere pa se na oyen Esther Tobo yenka one ayon boy emum na montana Dabi. Okay, meba. Mesan ba so. Menka sabiem. Meba, mesan ba so. Adofo, enebe yiro. Enede Esther se oba no. Wa ribiabu e na ode aba. Ono ma petese 5 cities. 5 cities. O hwe na onimu nsanom na nka petese 5 cities de ye rebo. Abusuakuo bi ene oni abusuakuo bi ya adwen se omo kwa aptese no ho challenge na we na abusuakuo na ono kwa challenge no esma ne nkwala se monkona monkobusa sa abusuakuo na omso omo ne be ko challenge ne se oma ye ready dane so a ye mra memo abusua bi adi o ti we na oma be hie kuo no mpanyimfo omba omunsunya ala no omso ke ne omo pase ni de ne omiemu omo nwibi ni ehwe omo hoden no omko fa apetesi grawa no omde besisi ho omma kwa aba no ene omo de apetesi sha ase so omo de serve nkofui kofui atwitwa grawa bedu womanum ni nyina na we na se abusu yakuru no no kopre match no ne hene ka se na we de misremu busa o muna ye ne mo be ko match na oze hwe ye kura de ye nkwala nketenkete ye mu nketenkete ngofra anko challenge no mi mo obi adi o ti mo obi anyoma ne ho good omari achi ame akra okay Esther akra me kai no kai na nimpa ana me fa the Friday photo ne nto so ma ana de wabo enti ama na ni na yesai onie ifiada na oba ha no Esther nie ofi askwa ene ba ha asembe na Esther de beto ye dem yo akra me da se etiefo se mo be kai a mo amutie na nso ye wa ha no mo na ewrei ba ye ewrei ne ba ya o se wone krachi bi ahia ye fre no ayoman na wone no etie iron boy mom ayo na wone no etie na e ba se ba bia o mo tie na ye bebubu ho enti e wo ka se wo ma ne ska no mfa nko han dan wo se wo no die o ma no ama otu ekoda ne choba ba bia na wo ye adwuma ama wo wura ye ne koda ho bosome mienu ansa na ohun owura bi no de to nanim na wo se owura no se ene sa ne tie dia ene obema ne baabi no abobonta abodan o ka kire beema no so won die ne wan sidi kura mam ni tie watwam no ko bobo dan no ko bobo wie ya na beema no abeji ata ne ni ase adan ya wo se nya wono a nka wonim sa nipa na wo ma na asase no enti enam ne so ne ohun nipa na wo ma na asase no enti so wode wo ma na asase a wono ne dia ti wabobo dan na wone ne betenem wo se owura yi ye obi a wono mu nsa pa afei adwaman fitaa yi de obobobobobobo awurai na se ono ankasa nua maame ko papako wawe ne kunu no awimienu aka ono na jesa abusua ba akono wawe mako yensa ewo wono an dan mo se wono an ninnie dakubi na omo keka no onyini ti dako ye se otuku okọ baabi oduru kwan so na osiye ena oba ena opempro no force opem ye na dai owura no ekoto ni nua ba akon ko secondary school so obo no pa to so ohun no an osore ye ena oni onua no de ene oso oburu onua na be ma no epie ko ye ko kan ya wo se frafrafo de wo hwini nua kora onya hwe visa ya amamre akora ni nyina achi waso wasan ya bonidua wo de nsa
ene eyi akwa boni dua nti wotena ho a enye yi ena akra wode na asemi dimika wode ebeda yen eno no akra kakra ne tofu obomu no mekaye no Iron boy akwaba Aja. Confirm ya na deny baby a wo ye adwuma no de buy ma odidi yatem ho wadi yatem Me adidi matem wadidi yen yatem nya didi matem wo baby a wo fufuo no okay sa confirm ya na deny okọ maami ho na akodidi yen yatem se yen yafrew na winsi ha nensi obeka ne se na kire ho obayen bra wanim na kana minti obayen no say sister Esther menero wankombo nimisi nkombo kuroben no say ai memende o memenima ai ye fra ha otek memende o ba nimisi sa nkura no menye din minimino so no me ko no obi ka kire me say mi kunu obeshiam baby no aka bibia bimfinu nteza na me ye din na wakasa so me wakasa na watena form so wo Esther wo bon be na me ye o me yo she na ode me ko FM so no me me ye din na me kasa me asam na esem so odi no ka kire o fa ye ho nti wodi matamana na sister bi wo pie ho na wo ka chere sister ni say arentina Esther yese no mantu nufo na mo ye ni say on sister ni be ka say na me be tum pipe nti me be pie be tum pipe na me say Chrissy arentina ayese no bebamba uko didi yatem chere wodi matam pa yo se kwasia form mema na mo tina urede sunu bacho mo munni yansa menimi yere ne ban no na jina ha omba urede ne so akira me mimi wana press 2 stana wo ye adwuma press 2 wo be bo urene no amam mo twe na no asembra na odidi atem na okay meba eye mon contact the owo +2 no mon je sa radio no emfa mame na me mbo no radio ni so na ye hu se krachi we di atem ana se we ndi atem okay afei asemu a oyere de beto ye nim na papa yi aboni tofu ano uyi hu ano sai Mira na ka samni na sime bonitua mayeden abonitua embonitua ano mane kire ni die mu nwi ansa kire wo die adano mina no wo ne ka bon ti ka ne bon no na me den ko hospital ya den ko hospital no hoton na oyele wasase ye no ma amfata ona me say sisei minim michi minim tumere me koko hwehwem amhu de wi awaye timi me pie ya na mere me ko hwehwe hwehwem hwehwem no na papa ne kire me say asemi to snap akoyere akoma me nana na me ye me mamra ne yasa mama papa mamno wabodua shawo bodua na dua na sanye no ntina ka na yere abono na me koye sa no ma na me ko ya na me ko no ho me ko no na me na no kodi nko na me se abono be na me de yawo me ne wo wapra what me dada me se ma hwe wa ho to what me dada me se wo ko asore na okoda Monday Tuesday Wednesday asa no ba fie asore bai na ya na kokoda ho nti asore no okona menye se asore papa no ko de sa no ma no mempe me no okora ye case tam no pray ko me no okora ye case ne wo se ko asore ne me se medi uchi akọ asore no wo se da be me ndi uchi nko asore ne me se asore ne ya wodi ana ta asore ne ya wodi anta ni nipa asore no pe nipa
that's only penipana that's all that what me call no sit dabi on fa me kwa sori se se ho sa to no kwa se o kwa boy ho yes o kwa sori nti da bia wotumi yale na me bre ahwawo ho towa no ayi mama te de wo ye na ye nti me mpesa termina no araka kasikasa na me se o ka so umpebe ma na o kwa sori me dey snap we be ko to zoom me to so na wo pebe ma na wo pebe o ko be ma ho a so no be nya wo me bon so krodin me sinsu o de snap ne ko ho se dabe mina no jina ho na ti komo na me se mi kida ai snap no wa robam ewa wonsam snap ne sha robam ene kitawo na me se o yesa me de snap no tobo yan kasam sa manen kasam me de snap no be ren akonsuma akwaren akwato na me kasa kire snap su no se wo ko be ma ho a onche no wo ko be ma ho a on ma bibianka sana me kai na omo kasa omo patame na me komi fie kwadai asema wasan de to ni se madi anokora na yemesere batin yahwe ni ba ko no meni ni namba ne bla yere no ano so meni ni namba but ni ba ko no mo wane namba ni chiriba mienu no mo wane namba wa ha mi bia me de namba na bere da mawo ne wa fra geno o fra gen se madina de mo pe no mo ye me de sa na me life tie te no esa no ka samni na no ntro na o chama me ntro me so me nim no me na no tena 17 years ni ntimi de me nim ni data te we wan ka samya me china ho a no wa ka sama se obi mo se SSA na me hu a me chiti but me wo ho na o chantro mana me ntiasia ntimi na no kora last we obi chantro tam na yete atense ho no obi chantro se me yire se me che ho na asa no so awo na me hu se so obi chantro mana me je ayi na yere abom so se asa na but me ko ba bi na asa kan sama me jendi te asa na asam no ntro nko na doso o se ma me abo obi pa so on be bonity bla na yeme bla o ayi makonta na obisa ni se esta uno kunu ontokwa asimuntina ba ko na mun kan sam no ne wore ko wore so wo yesa wi aye sa tam no wakan na napa ne esta wo fie ne esta de hu asafu wakonu mesa wa asafu waba na okwa bobla ni dan kokokokoko sheru wo sisan ne se ni pie na esta tamabo sheru jehwe panyan iti apai ne se ni sisa ano so this abono shere me bono te ndura Sunday na Sunday me bo fie ne we ba half 5 about 5 na me na bla bi nada ne bla no ano ne yire nada waba na me nim so okase me na me yire wo me nim ano yi net na afru me ayomba na se bla ne se dabe me ya me dia me na se amena ha na wada ne bla ne se we se bla ne se an o se ha na wada bla ne se an no se yo no so la no se no titi matem ma viro ni na wa ha o titi matem sa na me o titi matem na me yeden o boro bia ba mo ho a ne no mani na o tumete to ho na ma shi no ma no na me to ba na ne tade ni na ya moja chaka na me sesa fo ko fa trabi ho sa fa no ma bi ho do fa no ma ne se na me se wo ho ade me do be ba me ka samna me ka se me ba ha me ka se me ba ha manen ka se me sama me so ka da minti o se me pe tu obo na me yesi o me ka me ba ha betuntro na ye no be twa se ma di onia ma yesi no me ka me ba beto wa man ke be chewo ka me ba abetie na me ka me nokore a kire atie fo ina no mo hu ses me pe nokore me iron boy sani o kasa wo ma hande atwa no sai wa man ke ba be chewo askwa ke ba be chewo wo djuba mo Matesa. Gewe wa boni dua dodo sai. Man boni tua. Me boni dua. Wa yale kola wa yale dan ho na ya na hwa no. Mi na me hwa no. No me ko boni dua se me kunu se me pe no.
na me wale ka me pena se me gya no na me ko boni du ayere se si a one na wo say me dru so a me ba me na no ya wotre mo wo ma me ensa enkra ne we nkora no wabonten omo wo ma me ne nchen aha mpese mi hu se omo ne hwan nete mpacho nkora no me anu no ai me baba ko na ne niaba na wono ho but ne papa ni no ho wo mani mienu e wo no ne ho e na wo de ba ko wo ho but ba ko no oba no na dan ko se wa se oba ma wie oba ne baba ko akosiram me so me wie akwala no ko school wo sen for afina obeko 3 years fun 3 then I se ma wie akwala na ko isiram no way no way isiram ansa ni odni ko sirim se no kasa e oni ni mienu ba na ode ne ko no ohu se ode ne ko ano ko se wa ko sirim ko da ko hu oba no ko ampa kire se ode ne ko no ma ne ya we se ode akwala ne ko ma me de wan ya we because that time na akwala no 1.5 tumina no ya kasikasi no de akwala no ko da Fantini town to de akwala no ko da Fantini town na akwala no so pe masam tumide akwala na ba so ka be da 3 weeks 3 weeks no mama e kwara wan bisa se ne ba no wan anasese ne mese dabe be ma sese me ye fufojuma be re atuma kita akwala na sese tumide me de akwala no be re akosiram akwa mama na oyere on hwe na me de akwala na re akosiram enti ode ne ko na akwala ne wo sei na 1.5 na atwa no fokura na ade ne koi ti sesi akwala na nya sei ti se 14 2011 14 me say me see you asi are wow nta no esa no asam no esa asam no na waka no na kura bia ni okay afi ma men san hwe ya no kura se ni nua bi free Cape Coast e ba mo nchai pacha ano na makora na wa ha no na me se oba mo nchai baba e che die enti no oba mo nchai se anama no ntina ano rere aba ye nchen oba no obebo na ma ne se die enti no afri Cape Coast aba mo nchai se no se esa ne chiriba mienu no nta no wale ma wafa nta no osan ni wafa me wafa no wuye no kofa boy bi ho ntinto koba mfifia wase ni ne peni no aba ya no ba ho okay te ga no kora ba ya ho no kora no wasa ba esa san pam ne se obeche ni kunu okay mina no so ya ni problem ya dai na ono ni nua na aba ne nchen no ono a betumi asa pam ni nua ne se obeje ni kunu tina me ka no anti na me busa wo no sa me de menim akora ne ya so ano no akora no ano wasala watumi simi no ma ama me watumi ye we no to we no se wayesa no ompesa o se wo fa ni nua ne ntia wa me se ni namba wa ha me de me pe no kora de ni namba wa ha ni nua na wo Cape Coast no o se wo fa no tena me se ni namba wa ha me de me pe to me se ma fra no ni nua na wo Cape Coast no o se wo fa no na me se ni namba wa ha gani namba wa o fa na wa mfa me fa no okay afa idi otoso bienu ketwa na obetena mo nchen no Esther ka kire wo se ye de ntina ni nua ketwa na ba mo nchen ni nua ketwa no ne me wo han me ni ma de korokwa na ode akora ni nua ketwa no bai me ni onso na aye be ma oni ni tio me ni wa bo mama ne me gina ho na ode akora no bai me ni wa bo mama ne se ni nua opeso ba ni nua yere abetena nchen mama mania na ofa ni nua no me mfa no o se ye no ono a na be pie so be bu pono ya ho da so watu afrim me mfa ni nua menim no menim Esther de be menim no me na no na tena tete asa me tobo iron boy oh tobo ya be monje Paulina number nto dia in the bar ya sebe akola na betena mo nchen akola na betena mo nchen no na oyire na beka se ma be pupu na hu se mi kunu be ma hyem eno hu ye no tufrim at once ujiri se de na be na kasa because me no me ndine nia o me ndine awokase me ndine ne nia ne da oboa me ndinu because ate no the way o kan esasam no o kan ni na ayentro beto mo kan me kase me kan obiente because last time mo kan sam no kwara me kase mo yesa mo di asam be to me pesa no ma no
nti ne maame no kasa ne maame ai tobo wo fa na wa mfa no because me I'm sensing something say ura way to be gina yanim ha ka kire yen say bibi kasagu na sum say kotwa bi na mana kwa akoboa maybe bibi wo baby enti na aba sa no enti mompe polina no eni ni kunu asem bi akopolina ni kunu anim da some no when abo akwala na akwala oh me se men kasa me ma o kwaya men kasa me na abo akwala no akwala no di enti no obo no so o medino sade no o se wa ye dey sade no na adwale wa ye ho isaro adwale wa isaro to me dwale ni me pie me nsapeto me dwale na me pie na akwala no so firi ayi ura dan ni unlock na me lock dan na me say me diga o ko di oba I say o jai dan ni sa no bia baba o ko fa oba nti me lock me dan na lock ti dan ni lock nti I have word I no banana nti me usual banana na no so wura wo an chai ko na ni so enti akola ni be hu wo ho o say o be hu wo ho akola be aha nyapa akora ketwa na wo se na ne unlock na ofre adwaye e na eba na obehu wo ho se na so yinse pieto na be ano so ahumi nto obe pie ya na me so me pie na esa say Martino no o sha serbo akola na me say ade ko me pet me panty ko me say me sa no akola ni so esa nte esa say me sha petro me panty no ayesa na pam akola no na akola no ko te akola no ko no dia anokora ye ba ko akola no ko Paulina kunu ho no omo sa agwa bisa akola no na akola no se ai Madinu akola ne kan se Madinu no omo bisa se Madinu san wa say 2 times na me say me na me do 2 times na tobo wasema wo kai na umfa na die nti na akola o de mfa nso oba na etwa ntro die nti na akola ne nso ko ka kire Paulina ni ku sa wafa no esa wani esa no to wankasa obe David men kasa ade a wonyeye akwala ni ntwanto so yebusa akwala no Paulina ho no akwala ne kade ayon boy Paulina ba akwala ketwa no wenua no ya okọ Paulina ho no a yebusa aro no akwala no okade ne wo Paulina ho so ayi na ka Paulina no na bisa no ene okade me tino na oye me so me ndinu na die nti na ne akwala ne beka na menim ya se Paulina kuru ne koto pant ede ma akwala ne kura sha du kosri menim o kan isa no me ndinu iron boy bebla me ndinu because me nim kama asa enti die nti na akwala ne nso ka se wafa no eti efo mu na muti o ti na wa bla no Iron boy, dear, me blow at no. Anunti na iron boy na blow at super. Fufona no one na no da. Dear, me am for no. Auntie, me media na blow. Miss Ayawa. Blano unia ketwa na obo no ma ne ko Paulina ho ne ye friend say your friend awroko iron boy I put it to you se pe wasema wa wo kai awroko wafa no manfa no no kra ba ko iron boy me say dia wo kai pe dia wa wo kai I put it to you se wafa kwala kameka no kra odia tobo ye hwe instance bi iron boy say omo ho no adwa ye hye ho eye yate wase enti nu akodware a oba onhye pieto ena wapie edanim na akwala ne nso abepiem edan no aro meba tobo mame amen set instance aroko eba bepie edanim no kire say na iron boy nhye pieto dia akwala ne behunu iron boy ubi bi no obehwe enti hwa
Esther nso ebe pie ho enti akwala waba be wura dem waba be hunu se ne sister panyini kura akunu sebe ne bibi da so ya wonhye pieto nka de na sa akwala ne beye nka immediately oba back off na wa pia bonten but we there yo oka asam no ho ye nyina ye nisam na ya so tie o akwala na mpie ma Esther babeto wo iron boy ene awroko a waba behwe ne sister panyini ekunu bema e wo dem ho okay and Esther te se obo awroko ene obo awroko a se oni ni kunu twempna ene ode awroko e ko Paulina ho mo hwe Paulina number na yembusa se die ne siye iron boy se ba be ka kire ye se awroko ko Paulina ene ni kunu ho no okokwaje tumu ewo Paulina ni kunu ho se ono iron boy afa no meanwhile iron boy so on fa akwala etietiefo ade ewe mu hu ne sai tina me ka kire iron boy say me I put it to him straight up say iron boy every awroko wo fa awroko mompe Paulina number monje ninua ba ne nso no no nso wo jano what did you say? Odabe menini number. Jai. Iron boy, for Paulina number my. Ale, menini Paulina number. Oh, blana wa uyenti. Guys, Iron boy. Who nim Paulina? Enya wo yiri ni ane Paulina. Phone me sem ni yira na sa ya. Aha, shesha so de me enyi ayamboa. Na hey. Manya sa de ane wa. Wono won sa wono mo adwen wate. Won hwe ya me ye wade wo studio ha. Me bacho. Wono won sa wono mo adwen. Etiefo mompe Paulina. Wonso sa wo Paulina number e na wo ka. Me pa chao. Paulina te hefa. Oh yeah, adwuma wo so the ark. Asqua ark. The ark. Oye de adwuma wo ho. Wo ye clean wo. Oye clean wo the ark ho. Enti ote hen. What as insign. Insign. And then first no ate asqua baby a she no. Aha. Na she. Ni kuru ne de say. Kila bi wawu. Oh. They also akoto draws se share awroko no. Onu wawu. Me pa chao Paulina. Ya se wo ye adwuma e wo the ark, wo ye cleaner wo ho. Na wo kunu ene kilabi. Ya se kilabi de se we frim. Unua ba ene Esther abono be. Ono wo ha. Atoninga. Ono ti hot seat so e wo take ha. Mesrawo so obi nim sa Esther ya ni kunu ni kilabi. Na say Esther wote also wote hefa wote he wote atonsu bokurom. Okay na Paulina say yase wote atonsu bokuro mesrew se wo de wuni a ma sane ya ma kire ni unim sa Paulina we ya ka kire ne se onje sa number we na onfre asembe ba de before say ya fresa number 0244 211-772. Mr. Paulina, a very urgent, a emergency. Enti Paulina, na wukunu ede kilabi. Say ya sorti atonsu bukru. Oye cleaner, ewa the ark. Jesa number we, wa unim no famani say ya. Na kachen se onfre ye. 0 onfre, beje. Aseme bade bi die. Oh, sister bi afre, ohwa unim no. Fresh number we say ya me say tisu amambio 0244 211-772. Fresh number we say ya unim na afre no na yembusa Paulina say oni ni kunu kilabi yampase ni kunu kilabi ekoto dross e de share akwala no aroko e de aroko kotna kam at once e de ni ko srema obekire ye ifri ho a ye beji di free keep buy den so number say yampase iron boy afa emaya we mienu a eno ena e hasa gawi enti na ma use the word say yampase ye yes our confirmation we are
Kayon boy. Me kwa humane so. Mene Esther. Ninu ya Paulina. Onona sebe ni kunu kilabi efrimu. Sa asemi yesi yakọ Paulina eni ni kunu anim. Nti wono mo ya dance trodo. Efa ababa we nua nom nkuma yesi owurai Iron boy eni wono mo daaye no Christopher Atenga. Paulina maha. Yeah. Oh, what to say? The part I am young now for. Yanso ya hoye. Paulina unim Esther. Hello, Paulina. Hello. Unim Esther, Paulina. The part Esther ya odi. The part I senior sister. Okay. Na akwada bi a ye frɛ no awrobe awroko wa ma we awroko nso ye wo de me to last month mo last born no ɛna owura bi a ye frɛ no Christopher Atenga Iron boy ɔno nso unim no me pastor ɔno nso ye hwan I am senior sister. Okay. Na o sister Esther Iron boy ene awroko asem ben na munu awroko ba betena o sister Esther enchen e ba beto wo Paulina ene wo kunanim enti menam so e ma awroko ofiri kumase esan akọ osrim asem no na me patie no nti kan sa asem ne kire me Me paso. Me no fie. That time na me kunu fie ase. But fie de wo. Kuse. Me no fie. Me wo ta kwara me bae. Oh, tu. Me be say adan. O say me sister bono. So me ta wo kan say me sister bono no. So me say for friend me sister say adan. Awaya dan no. Wo bono mana ajane aba ha say ono so oni fine. She doesn't know the road to our place. So, I don't know no say I for two, listen, say, Akalano or what them or say, listen, let me say, I am no quay. And now, no chance like she just, so, I am no quay. Let me say, oh, me for them and all that day, no position. I don't know, yes, I never managed to, 1 year, but I am no quay. Say, I no crab, Mrs. Tanka. Maybe Sakola say I am no crab, I am no crab. So that day no crab me boo, yeah, but I lost. So, yeah, time to know it, yeah, then you can't say, you're the man for stream because what's an eye, you baby on back. Why na Emma Aqualano, Eke Scama, Eco Foka, Ecoye. Okay. No krese ebra Paulina edwane aba wo fie ho na wo su no. Sebe na onhye dross. Na akora awroko no odwane ba wo fie ho no. Sebe na onhye dross. Checking what I check it what pants and hours me. Wonso uni aketo ano no. Wo ni ukunu echi ni busa ne se awroko eyampa se Iron boy afaw mu busa ne sa ade asem no kai no what I no like the way no omuko no you mean this so the pala no say am na let's say chance o man no so why am na sa den no no yes because you dey buy say maybe obenya ejuma kakra ye dey aye Eban say no for yes, no, no, so I couldn't say anything. Na catch her say, baako pe na o sister Esther be pie so, na Iron boy ne na yes ana woni na ye more than one. Me
Minimum because say we are back one and but Sana waka was in one main kai was a main kai. Not just say or castle my more than one. Because every day very hard and really that one of the pie. Okay, now a free hono aroko waten in kabio or we free nkran kosrim and all that so on kran ho. That what does one that was three for another reason after that before Accra. Na ebra aroko e ka kire o confirm kire o se ane e yampa se iron boy ene na da no wonso nuane aroko o confronte iron boy say adenti na wafa me sister panyini na keto a wabetena mo nkyɛn so wasa afa no u confronto no ma talking about benzinatam yakoye that time no cry take you and cry na kataye because of that you na ne me buku me pese me hu se wo call iron boy so e call catch them say di akwala no aka kire wunie na den ne call so me ko bi say man say adenti no yes what one ya say dey bi one yes na say so one yes akwala na transfer na me sister na transfer boy yes dey one die enye because akwala no sa boy no sa enye no so me money ya dey like as you take it from so that me see me dey me go okay say ya mane nya boko e mama se mma and I was saying, young fan, 1 year, son, or 1 year, it's 1 year, for me, on time. Oh, so me casa, no one can be beyond or year from one casabian. So that then be make a fire, and that comes to me. Make a fire, I'm a beer, casa, and no one in the coy. Ya semo. Na unia ba konsu free Cape Coast, eba betna Esther nchen. Na the ofri Cape Coast betna Esther nchen no no so what say iron boy any ono so ada ote okay me see but me dey me knew I didn't see but me see Mrs. Saka say ono no buy sa na dey anyway sa buy unto me pese that is about buy where then your father. And then we saw by our yes, so that can be a mystery. The book that time from him and because Miss well, the yes, you can now, the that can be I was here, next review. But me say me, cannot me buy our kind, that kind of okay. Now, say ya Paulina, what will you be? Oh, sister Esther, say ya, where hunu me say wahunu situation and say ya o sister Esther say ya de wo de ne ho akowuram wahu o sorry en sanko anu onu mo enu na say wo no ankasa anum wo so wo boda obi da achi wa ankoda fie enei o wo yanim ha o ba o say ya wa bosram na bibi eka something speaks egu ni trim ka kire ne say onko twabi na ono nso akotwa enti wote anim ayikura no wabo unim se unia no wa ton san no muntentai unim nanie se eyampa se aroko e ka kire wo se iron boy ene nada wonyini se bia one nada no ne wo sister nso ada no eno na se si ama sister na tua nsa no mu a eye ne saa no na sa case ne baaye no wo frɛ ukrom wo bɔ wo mpanyimfo amane se ade a aworoko aka kyerɛ se ne sister obetena ne nkyɛn ne kunu ɛde aye ne nie mo ka kyerɛ mu kromfo ma ka kyerɛ ne kromfo ba ne ma ye ma ka kyerɛ o ma me na aka kyerɛ no okay enti aroko na nkasa na obusa no ma ne si ni pei e ka kyerɛ wo se ane
iron boy ene na da meboa medase Paulina atiefo Paulina ana yakɔ ahoma ne so na yene ɔno nso ekɔkasa ye no iron boy Paulina eba wo ho ene wo ba be kon kasa ewo fie ho se aworokɔ aka kyerɛ ne se wo wafa no ɔno wo be kon Bye, no, no, bye. Or no be coin. No, no, sir, bye, sir, my dear Niniano. The miss me become a per se on mobile, no, my frame. Nay, not Tennessee. Now, my defoil, no, my catcher, say, but they did no, my yano, no, my pacemaker. A rock or sell far. Ah, you're no correct. I am no correct. Okay. Say, iron boy, I just to say, I'm pass off a rock. And ye, iron boy. Onye ni ye se eno na eye Esther Sade wu Esther nyano Esther se numisa no o se ayi mina no tina Mrs 17 years ni to me numisa no akita me baba ko ba peyini no ko to me borin sakura no ni me bi akwala no na iron boy e de ene kan wa oyere ena ni nua kuma ba betena mo nchen se wo befa ni nua ketwa ba cho media me to me chere be ko ubetumi wa na aye bonu ba be da tuma ubetumi de na ba utri ma wo yesa oni ne ye dodo say sister me musa wasa ayo bonsam da bi bonsam se we di men function bonsam abe ka kire me se we di men function da bi o se we wonim ho hwe o se dia wo kan wonim ho hwe o se nyon ne be da unti men function no o ka kire me o se men function no iron boy akwala no ne de ne ho bai se fanana nakasime chira na ntina mekasa ebonsam entina mpesa o kire me no akwala na ne no ba na wa na o kan nsem edigu akwala na so mane ti ase na ade fa no akwala na nkasa na ade na ho ba enti dana Esther ba be pie so na yes ada no e na no afa no na na ye da be yes ada no no ada aboy isaro sasa ada na nka wo be pe na fa ne nso meboa de o so ko dware ba ye na akora ne be pie so no sada no de na me se o yesa obe ho so be yere o yesa obe anya enti iron boy obi ti abonten no otiu na o ka kire o se wo ye trofo chantro a obeka de ah say no kura uchantro so bi wa hatu chantro aha na ni adenti na onim se no kura nie na wu chantro ne de kire me say o ye pina yanka so kata no mabi o kata no mabi wafa wunua wafa wu oyiri nua no esesa o kata so tibia Esther namu iron boy I put it to you point blank say wonu amage no aye say na anu kwara wanu mesada da onu okase mboa say wa bia phone line no o wi anu bia phone line say me na say no mesano na ni ni wa okay ni ha Mateo tesa no obure nsane dada yo mate atiefo enkomo ayedie mu nyina moni ene maso esemu a mutie bi iron boy say ai akora na ware no na edio say ni edio woke kwasu so we ado na mani ntina mekase ma oboa wo frɛ no ka kyerɛ ne sɛ hey order in my court oba no frɛ no ka kyerɛ ne sɛ FM fo ne frɛ na e ma ne nka no korɛ ɔno so wo wie no so bɛka wo wie no iron boy wo wie no ado dia yambo ne sɛ we ye modua wo wie no na we nso sɛ o ka sɛ wa anwe no wa gwenso saw se wanyo no akura ketwa nso ka sa wanyo say no kura wo ye panyimpone pa wate wo ye panyimpone se mate majatum wo ye panyimpone majatum be ma wo ware oba wo hwe na wo yiri nua ba besra mo a wache akura na we no dia panyimpone sam na wo ye ne sa no se ya ga no wadane nsarefo wa na wa ye ne sa froko wa no aye ne sa froko why na wa dwendwen na aye odi aye ga ne sa sisi a ga no wa da ne sa dwiam now what ti wono adai
adai minim se num da mode ma fatiti ma atiti a wodi gewe enamu no wankasa eyema adai minim se num no wo yiri nua ketwa na wo kwa kofada sa bi twantro wo mpanyi ni mu asa market utimi kwa dasa market onsumiano jansanom no na adai munyina mu firi mu krom na maba santima mu ba bebobra sabe ho wani akese entupu ehunu kromo wa hwe ya asem kese na beto na wo sabe ya kan sei no sanka ya kani ena ni nua no aye ni sei ya nka onim se ne betwe abo so ya wo te ho no mo na wo san ye mensem wa ha no atiefo ni adehye obo sedem mama menhwe we wa hamra awra wo sesi ade ne hiawo kana mintie de hiam ne na jai nsanom na wo no no de hiam ne se me hu ne se a na me yema hyeme minua pa what me dimi atiko dimi nua ndia me kasi me numa nsa de me numa nsa pa was a famentuma me nema me tad me bibia wo no de akonfio no de akoma obi no atena ho enu de won famentuma no wa so obo mo jotire won famene mbrem me pa atwo won famene man mbrem yesa mi hu na me yemhyeme o de oni o ma ne bra o de a o ye mo nshi obi oni ne betina bi aware so ndia sisia na me ne te mine ne wale bio de o ye me no me ka se me hu na enye nte se fese na person sa wa o so wa rega ni nua no ba ko no agi atum afọ ọsara ka kire mse wuhia wo mpanyin anim a nsem ni bi wo hodom a wutwa ntro enti we kura no dabre ni nua panyin ba ko na ofri cape baaye no odon so ware ampa okay aro ka kire mse mpa ende ye modua wo so de eno de wo nwi enti ye modua wo so kwan be na afa so a witness awura ne dai dai kwan be na fa so Wasgano na me na me soma sa on fa de abira o de bae ka se go ade no ha biwa no biwa no na no yere me te na sara no na me da ayi mpano so na no so yere o de ayi ba no we da ho de ade na ama ne koto ye no ayi koto ayi katia na ye dai no ba no o be da mo na mesmedino ana akwawe mo hwehwe professor Sumbo mabe unze wuhia Sumbo wuhia Sumbo pa wuhia Sumbo menti wase enwie yo se obe ma da ho na woyiri nua abeda ho wompa so a na enye hwe na ye dai se nya obi afiti prekon anu oni obi da bibi besi ansan kwa be na fa so Yetio. So tie. Gano nkasa na yede. Wadi ne na atomeso. Ena ye dai. So me na atomeso. Ne eti agro. Di agro. Obi a wo shed dross. Atare be ne se ne saada no. Ara no was atare tenten. Na obeda wo so na obetena wo na wode ne na ato wo so. Ena ato do na ato ne so. Ena ho na da na yonko so. Yes, me and my daddy. Una akoda ne so. Na won kai se eya oyiri nua. Aya no me kai pa. O kai se oyiri nua. Kai no. Ena still. Ode ne na to so san de o de to ne so. Won ne da ampere do say. Da kro. Obua. Kanokre ayi frafrafo hene wa ha so wan kanokra ye firi ha ye do be kona na frafrafo ama sa santema mu akro be yiwa firi a nya say ka bi obebo obi a de be ma na bo kanokre da kro. Obua me so obua me dini da kro. Obua wo hwe no more than wine
Sada no a we beto wo ne ka ho ana ade na da dodo say ah sada no yanda ose wo ba be pie so say wo de wo ho ahye ni mu ana wo we enti obeduru ho na utu firim yanda sada no danda because me akoro da na nya sada no na oba ya no won hwe no na wo so won hwe no sada no na me kwatwale me ndino afedi ya woni na tie o kasagu ade no ma me ndino yes me sada me ndino awoma ne me nasi na ba temendino unim sanom ameni sanom woni wo yere ho amumienu ho anenim sanom yayina ya boro yayina ya boro hani timinom kese pa Meda mentumi chere se obia na ne sanom meda mentumi nkase wo so nom a wo yese de wo ye da ana jese unim nom che wo no me nom sabura me da tuma na buku ya da hodie ne wo o ba okuta buku ne pen ne nia no no se ba ku no wakle ko sima dino no ne number no ano se ne pena numbers ni why pena numbers de o keep course no there be ne pena numbers why ka gu afidie mu ka we o mo tie ni pena numbers ni esa pena numbers no Estam pena numbers no what numbers ni adodo say hwe ma me eya 4 enti 4 ni nyina ye estam pena 4 numbers estamp na je estamp mema na asawa we no enu kire say record na ko 5 kura na ayi we na delete ni na te work enu kire say enu say number 1 ana h 2 h ye number 2 3 4 sani wa save no I see me save den na hu se ne mpana no wo mo metumi da abo kasagu ade no atumi ba metumi da na bo wana no yere no mafra do metumi ba aya na mafra ntemi sha set recording na machiu boss ni na the voice no way voice na wadleti ayi ni na film na enkomo ba bi na ya na wo mu die ma hu se wo mo ya wo ya wo mpana se esa ne fra ba ko no kan no bi se o ai no se o hwebo no se hwema de ni ye mami o hwema de ni ye mami o de ade minimpo na ho na me chi o mo ba ko so o ye ne ti no fra ne ba ko ne se wote no se wote kase no se wote kase ne minim kase no se sadia o mine wo na be kwa na o kwa na be ko ne boy ne se o ay sadia ay wanse o Angola hono no sa o se on fa kwa ni na da Angola ne brakase no se yo no se boy ne se on train blue o se da be on bla be bia moteno no moko sabe oba wanyim wo heavily pregnant onyem na fu apie na ne ba kwada ketekete mfie mienu mfie miensa akwada e kama mi ho ne ni pa bonfo eku oba pemfo wie ya se ku ne pa kwada atwa no e dia ka ho e dia aro ho semni ye mame nkwa homa ne so na mini nkomo bi pharmacy ya iv papa ma che se ma hanso ama ha ya no agina ba bi pa mame why phone no wa ben radio bi twen ho free ho mame asemiya mabosu sese ye sabe yenti bi abakwasem na anu ebisi ye wo komeso wo kwa akowia maame ne bese ne baka ho wo ku ni maame no otam ne ba ni kosi obi akura na we die ye ku maame a ye ku ba e de aka ho asemiya ye de asemwa kirekire mi mu e ba ne sen na kobia ewie ibeda wase mama otiefo nyina ha asemo si ha die eya rohusem na eya hometisem a ye twire ho a ye ntiase ene se eye adamemenda etwem ye yo hano pa yeti esi asemosi sɛ ayi putia ye se yekum obi ato akwan yi so akwan mekan eye akokare ufi akokare ko odumase obi a olumpata mu bia no ye mekan obi hu
a quiet the Pokumas and Utili far a hockey template, a cozy Maywood now. And you won't quite be a Utili Faso, a far Udumase, and no far okay fee. A panu Namusa, no cozy Maywood. So I could not a woman do honor, only a friend Udumasano. And you see, I will carry any Udumasa quine in VP in the sea. And yet, as I'm saying, as I'm saying, and they said, "It's the same way for the I will see 2 and more night on the other. After a fire, born 9, if you could do home one. It drew home, quantum fee for Nano. And what said, Opino Piat to put a while, quantum Hundina, or buy it 2 years to Togo. As I'm saying, now you're feeling if I saw a quite be at the home as we move to Paucacla. Or my uncle Fubu or Uncle Mofu. You boo our home and you pay that way. Oh, wow. No fruit is your association. The wood is same baby. Nana, I have met them. And yet, a month will charge you or papa. And here, Fana, it because there be a quappy son, and I'm a quappy trapper before. Look at what you're calling okay. The Bana Maya, Koya, Quasi, if you do home, I wasn't in Tuma. Ya tuntu mansugo befufu. Ni yesa sentu mabe kukotia ini bitu na pasane bakano. Afidi nana yefse yefse akwa keto wanya be mfie mienu. Akwa nsu ne butu hui. Aw. Nana ya reho sem. Asma me no kan akoche ene ne patemu ha de in fact ya boto. Nana ehwa na ene assembly my man asopse ye. Idia bobo ye kone ba na police for the fire. So they did videos and pictures in an arm. And you know, say, after the night, I was say, baby, as one say, a said the echo baby free. And they are ever chin the yarn. And I yet to say, the crowbar could be a wife in video memo. Say, criminal, and now by free. Nanica mono, according to said the enemy, may a cousin say. Send the banner a yare. A year or buy or prince one of the banner wuna or can of honor. A plan offer into Oba Hotel Health Center Hall. A momosheno. Nana, I did be a cause of a hammer, South Africa with Swatsery for to one more. Say a toda will be a no coha. Yes, in a tiny also drew and read as unti. If you had a do bear donko, if you do you know, if you had Lubako. Near so say, bra, near Modru. It was a side be the course, almost send Sana to say, on top of them, no moment drew. In Tiaratuna, who do horna, your man a drone. Let's stay or pay Ukala, so Mutuna year to many be. Never funnel. Enti of Frey Ukalano, and that Mutono call hospital and the Copecano. And no, the nequa, Fufian Twata, the Esiano. Intinana Sotia, the Ecoswa Hotel. And no. Ah, Tobo, enti Nana say, ye ka say, Yahoo, Okada Cronoa, a coffee urano, so the name Kobu Memono, Yahoo sa Okada Nino. Nanamada say, no cafe no pay, and I have to say, except with Rosacano. Yeah, but yeah, say, you better set an end to sa. But they cannot pay the except police for us. I can't, Okala driver no. Na Eurano, ye or your bar, warefo, and penache. China the football suit, dear, Bema, and Yamono. Na Bema, Sabe, Wanyam bar. Sa Bema no way, and now one in the hobby on in a jay. And I'm going to say, yeah, okay, dear, I have some sabe. Yeah, yes, you busa, you didn't want to be saying. Now you play a source 8 years, no. Now, intimate concerning intimate is to be a pea. Yet, she say, you saw the bed may be a tear. Now, Beman of Crown of Rahoke Cream. You have to know. I you now so.
igusu ye hwemu anam say si twininti no yentime nkan so dwase ese ete nana ubusa me ata na tie okay and say de oba pemfo no ene ne ba no yafa wo no de akɔhye mo kyere nana sa na tie aw se wo hwese ne na wura no da ho no a describe mame na etesei ya twitwa no etesei ya de aba na abro na ku no etesei ya mia no mukokoduru ho no na etesei describe mame nana da se according to say any ko ya no da ho ne de nana se wo hwe ne body no se de me de ekyere mo no e de free ni ko mu ba na de o se bibia atotema na emum le nimu tia ne de nana woni masini na nimu nyina sei asa de ye di ababi na abugo na nimu asa fi di na nimu na atentem fom asa fi di de na yi na nimu nyina na sei nti abe na nimu nyina yi tum na nimu nyina yi dududu ya ko sa akwa no so no the same thing sa no so na nimu aye enti ebetumi abase ene eye aba ena sa nkrofo koro a eye awura no sa ne bonesem no onu mu yusuye ana nana ebitimi aka ne sa ena ebitimi nso afese de na eye ahomete kakra so ekudu ho so no ehu tububa etu abuba ayentoye na ba ko da ba bi nia wone no eti nka press wo kwa no wona no na kro da ho ena ba bi nia wode akola no so kotoye no ye ko no kwa na de akola no ye fa so kwa akola no no ni tu bo ma kon so da ho enti enim se epia no nia no kuratu ena so di to brano ena atentum na se na nim sa na no de agijane mayan show oba pemfo de ya na ne ho asem ke na kire se ye kan nipa bonefo obitumi kwa nba bi no akwaje akwankyire bi yese fa oba pemfo na eye se ye hwe ni nipasu ne bobia no ano odeda ho no a ye tu di ba bi ko spare parts ne bi kan ye tu da bi ko ana na me da se na so hwe ni papa na odeda ho no dia ye hu be bia se ye tu because so ya kwa no ya adwe na se ebia ye twere ba bia eye sumasem enti na police bo my enti no ye hu se dia sakabeka ko pem se police bo no baaye eno no baaye o ma dane no ebie na taade ni ka na se no mu bie zipo no e ma hu na sumasem no but na ye mfa en rankan but me hu se ade ane wo no no eye se kutwa bida na ya se no di me dire se eye awo emu ofisi no mo ye no na hu se mark bi da bi susu se ye kana nti ye fe na hu se ye sa na mum eno no eye awo ba na wo ye no ofisi mo ye no no mu twa na ho na mum si twa ba bi efiri ne ho de na ye hu ba bi asa afemi ensan hwe biem ye ya analysis of the video na or the buy no na mensa let the video roll etiefo amutie yen sabre ya ye kasei asem wei asi ewo adanse akokere eni oduma se kwa so maami yesi bubu amam sa na ye de ye ne efri adanse mam ye ka ne bubu amam be ye bribi wo man mu ho ne ete se yesi awura ifri enti so ba Facebook ne so ana wo ba YouTube ne so a ko ma me sabre ya ye kasei ye di video we ya ye de akwa akoto so no se wuni akukuoduru a enko ho se wo kohwe bi wani ben wo na obesu dia o mpese obesu enko ho na mo pese osu dia se ye ya ye ka se obetumi akono akosu kakra e de ama awura no enti wo ba Facebook de so ana YouTube ne so a hwehwe otek 102.9 FM otek 102.9 FM ye the video no atoso afa na mensa back to you. Se o hwe sene maame no eda hodo a come back to maame no Emmanuel Waten come back to maame no brawachi na ko maame no na fa maame ne to so posi ni be ka se wei so na minim se nipa bonfo no omuku nipa supan police position na no omupeu posi ni be ka se supan position ena wei so oda yaya oba pemfo sene wada ya ikura no uhu sedafu no eboso ena uhunu se sebe ne body ne soro no
yayi atade enhye ne nofo so enti wo hunu sebe ne nofo seda ho ena wo hunu se ya bie na nam ena oda ho ba bi oda na ya pepre no ya bie na nam mokọ ya amode mani hweye no se posifo ne ba itumi bie ajapade ne so de a mo hunu bibi te se ebia o ma ye ne sa de no ono mo fa oba pemfo na ansa na woku na na akora medase enu kremu sɛdeɛ na wɔda ho ne deɛ yɛnhu ne saa sɛ ɔmo ne nada ana ɔmo ne nana sɛdeɛ yɛhu ne deɛ wonhu ne sɛ ne nada na taadeɛ wei ɛfa sɛ na taadeɛ deɛ na ɔka ho asɛm yi atade soro saa sɛ wɔnhyɛ taade soro okay nana sɛ wɔbɛhwɛ a video no mu wosɛ sɛ na taadeɛ no abukosuru sei ama ne nsa no ɛhyehyɛ ntaadeɛ no hɔ sɛ video na mede maa no hwɛ a ne nsa no hyehyɛ ntaadeɛ no mu bɛn ne ntaadeɛ no so no nyinaa no ɛdeɛ apia sɛdeɛ wɔka no ama sɛde ne nufo nyinaa no yɛ dɛ ɛgu hɔ ɛhɔ nso na ɛraise concerns no sɛ ne ɛte saa deɛ a ɔbaa yɛ ne na anyɛ hwee na sɛbesɛbe yɛbɛtumi ayiyie ama ne ntaadeɛ no na ne nsa ɛbɛkɔ akɔhyehyɛ mu nti entumi nkɔba sɛ bi a ɔmo ne dae na emom yɛpepa anase sɛ bɛyɛ a obi nhu sɛ yɛne na da na bibi saa okay nana sɛ saa deɛ a sɛdeɛ yɛhu yɛn deɛ yɛhu ne saa na mmom adeɛ no yɛ sɛ ɛbɛtumi aba sɛ ebi a ɔno ɔmo pere so kyɛe ɔno ɔmo pere so ɛna ebi a ne ntaadeɛ no ateteɛ lɔ sɛdeɛ yɛka sɛdeɛ yɛateɛ no yɛnya nsi so pii anaa yɛhwɛ mu no nsi yɛ ne nti no nneɛma bi a wɔyɛ ntimi nka ɛfa saa bɛrima no koraa no akɔde sɛdeɛ ɛteɛ no wotumi sɛ asɔ bɛkye ne wini mu nyinaa no ɔmo akyikyi bɛnana no deɛ yɛyɛ nhwɛ mu wie nti yɛntumi wura hɔ because so bisa mo asɛm a mentumi yi wɔ no hɔ pa okay hɔ a sɛ yɛde suma kakra yɛgu so yɛhwehwɛ mu enti megye di sɛ ɔmo ne ne peeɛ naa no ɛna ebia ne ntaadeɛ no ayɛ dɛn atete saa because ɔno mo play sɛ nana bɛhwɛ kwan no ho a ɛyɛ ahomete koraa kwan no ho ne tiri nyinaa tutu aguɔ tutu a ɔno mo play yaa kɔpem time a na ahoɔden ɛkɔɔ fam a ɔmotumi yɛ ne saa okay afei yɛmmra akwadaa ne nso so yɛmmra akwadaa ne so wowai mo adwen mmra ha kɔ akwadaa ne so ma me yɛmmra akwadaa ne so sɛ wohwɛ sɛneɛ akwadaa deda hɔ no a adɔfo ne ade hyeɛ akwadaa no nso ɛbɔ pampasee ɛna wahyɛ n'ataade soro sɛbe awura yi akwadaa no ɔnhyɛ da nyini saa ɛna wanyem n'akyi ɛna wohwɛ akwadaa no pictures a ɔde baayɛ no wohwɛ ne yɛ zumi a wotumi sɛ akwadaa no ɔno nso ne ho atiti sɛ wohwɛ akwadaa no a ɔno nso ɛyɛ abaa yɛbɔ ne tuo yɛyɛ ne dɛn ɛno nso mode mo ani fa ho a muhu ne sɛ ɛno nso yɛ dɛn anamedase akwadaa no deɛ a wɔka no deɛ sɛdeɛ hu no no wosɛ ne mu nyinaa so sɛ de maame no deɛ ne teɛ wohu sɛ baabiaa titi na mmom n'anim no deɛ ne nyinaa sɛe ntimi nhu sɛ akwadaa no sɛdeɛ mode yɛ maame no saa kwaa so mo kaa so pon mu sɛ so yɛ paa foforɔ deɛ anana yɛntimi nhu nkɔla akwadaa no anim nyinaa so ayɛ dɛn agugu sɛɛ bi ɛdi o afei awura no deɛ wɔne ne wo saa akwadaa ketewa no ɔno a na ɔsan ne nyim yi anaa mu bisae nana yɛhwehwɛ mu a yɛgu so a yɛyɛ no saa ne ate no sɛ deɛ ɔne ne woyɛ no ɔno a na ɔne ne nyam no na sɛdeɛ yɛti no huhu yɛnya ɛnti mu nsɛm yie nti ba saa na ɔɔka sɛ mɔ ho a ɛɛden because sɛdeɛ yɛteteɛ no asɛ wɔtwi kakra bi wɔ hɔ ne ade nana wode nya aboto yɛgu so yɛhwehwɛ mu yɛntimi nsi so because ndi wura a wobisa mo asɛm a ɛnam sɛ menya anyinasoɔ papa nkura mu nti no yɛntimi nka sɛdeɛ sɛ nti ɔbaa no deɛ ɔne no woyɛ no ɔno a na ɔne no nyam no saa ne ate no nipa wieyɛ nana meda ase nti wo deɛ kɔsoa na di akyire na yei
Ako kan here bambo. The baha nyame tiwa ha ni monana. Let's say mo pa say o mine mfa ne nsi fo mo bambo ma kokere. Because some no ka say itua nto ko ha no nana enya se ntewa. Etaba wo bitimi de tonto ko ti mo to ti mo de nam kuma bondere. Nana de ko so ni easy. Sa ko ye ka fa so na me no ka say ni ka sa ko ba ta ko na so. Ni an ka sa. Mo to ni patare ne so. Ni ka ko ba kuma fe. Kwani tinso ba di nyamu ti wewu na e ka ka me ezu wa o me ta ka ni. Di na me sre. Bambo na yake sewa kokere. Kote ka okay kono ana odin. Mesemo o mine mfa di sha ko yi. Ene tu okay center. Ye koso no sana jo. Ga be ye dro anajo be popa ne brema dro na na e ade ewu. Anajo du ba ko anajo du minu donko. Na wata mo ba e de ne ko na na ebi na akwa hede esi o. Enti mesre. Nana mo ha na sipom. Na o mine no fa na sipom. Na nyama ntino nkoyi enti mo ayi nyina na na me da ase. Ayi za health center ho no yanyi nipa nto yanyi admission. Nana omoje wo nto. Hosa health center no esa ne yete hosa ho ye ketekete ntie bia nipa anhye da nko hosa. Nana enye kesi bebre sa ade. Enye kesi bebre. Okay, o de ye. Ade ba ko a me pese wo de wani hwe pa kese mame eye oba wo ani ni kunu entem te sei sa be makro na one na nyem no mesre posifo a asem we wo mo nsem kra se by this time esese be ma na akro mdi nkan pikedo na onum nye investigation ehunu se owura do eni se owura wi entem te sei yeah that's why nana they say pressure ewu nipa bi no trim enra na me ka sa asem we se obi kaso obeku a dwane. Okay, afei let's go to the pictures. Arafo oba ye Facebook ne so ana ye YouTube ne so a ababa awa no ko okoda me ka ho asem de ode beto so oba so a yiwe no free o we nso yi free o menya bi ko ode ko menya bi yiwe free o. Okay, emfonyire di kan ye akwada na akwada ketwa onye obone akwada ketwa onye bone da akwada ketwa ni hunimfom na sabe nipade hi asa akwada na bo akwada ne kuno we bra posifo we ye efunu pagya dade we ye de pagya funu hwe omo ba no omo fa mo kyerefo ka ho preko enti mo kyerefo dade na ye di funu to so no enu bi uwuni ya de wo konkwa de a ye do beto so bi e do beto so e maka kyere mabusua se kyina bi me ma ni nyina akra maka kyere omo se me wu afreje pa de mempe wa de mbekọ akọhyebu no meto nsamantoa obaba bi ya no de enti a me kan se mempe na odi mkọhyem enti saade no aye de pagya ade no enu bi na akwada ketoa no oda so akwara ne bo ne pampase ena nanim no otumi hu se ye wiki ho ye de ade bo no ti da se na so ntremu fra nani no ti wo hwe ne hwene ne so hona no atwa nipa nye misi usura memma Facebook ne so na YouTube ne so se woni akokoduro pa sa obehwa memma because ano hye enna atade no we atade we de ye buronya atade ko nkro nketo mu a ye de ye buronya atade no enu bi na esha akwada no ena akwada no ewiase nyede onwo da de make on tiase awda obete de make yase go move as I talk I follow you you are free so
na hanso kra na ono so ode ne nan na de anya say awie ade na say o hwe maame no ankasa na furu so a utumi hu say there are a lot of ya kan bro say bruce so ana say I say hono no ye de ade bobon nti we wo ye kura no asebe nka akwara na o hye ne yem no o ye ye na funu ne boso no o yo ba pemfo a wo nyem ko wanim ko eno ana wo hwe no ko wanim go na yenhu sene eno nso eko enti adofo ti maame ni nie na media mentiase ne se kundia mbeku no nani no funu a muyi gu so no abaya ne so wo form oyoba ugina so oba nso nyema ne nufu susakura emu yedu ani omo de asusun de ani onyem de a obo Over there 1 minute. Akra. Edion. Mema abusia sabri o ma de hie free mu yakọ na mema wo mo so mienu nyina mo so kwesu so dem refer die efri se ewu bi eja na ewu bi die ya na esene dada ewu se opemfo pa kwada wo hye ne yamu se maami be wu be wie afei na o mo be hwese akwada no so ebewu hwe senia akwada keto a wonim bone ye de ade abobɔ na nim pa ne na no na hwe se ewiase a ewi no de kura ne nipa bi je ti ne nipa ho se ye di tuo bo obi ten a ya na ye baako endi se awuo no ya na ebeye yakura no anya yakese eye hyew ten wo bepre ya na akọ we de otumi se wo munya abotre de buo pa wo sa banso bro ne se ne yekum wo no ye na nimu nyina aseye akwada ketu wo nim hwe wo no so na no ne sunche mu ade ho nyina wo maye no chese enipa bitiri mo den na we nyankopon fa wo no bone no enche wo no da se ne tie bia nyankopon be yi wo so krata se opemfo yi so woni obey moma mo sama anya sama ba heart na munyina gina wo mo so mo ameka wo mo num asem na se ne mra ne etie no ya no wo mu ni akra kakra meka no maboto odiboto akare 1 minute nana se me to nyina me kai pa se obani a unua bi ni a di kan na mama mabuja fon yakọ na me mo bata ne ba so nanti yi pa na hwe me hwe struggle mama ne se nipa no so mo doso a nipa ba ko pe wo san nyim na woni mrante san struggle ana wo hwe sene de ni di nkomo yi no wo kana struggle de ekoso yes ekoso pa na nanti oba we kura na ho de yesen na me bi se 1 o'clock na mo se oba na mra meje duru be ma na on fa ni oni ne nyim ye no owen sa time no yes nti se ka bibi mponi anka se nka ko jawo yere na de be kan won ti ase yes se me ri ya se me time se ebo wana o fa me ba ma be duru nti sa ba me show ma oba no ko na nti sa sumunu mo kwa na be ma di at least wo de huhu kura na nka wo de wen wafu wo fi se ka mo ye mienu ana me san ka we be si o be support me say posifo mpeke be makora wo ne oba we ti bi de 100% yeah support na de ma good from now ni kwanse nka bada now kura se nka be ma na wan invite dada because mentia se we ja oba tan ni akora keto we asuko no ma 2 years we kura 2 years me yeso so wanyampu se omunko ananti nko je duru no msan famra na sa o kada driver no sukura punana o wonsem yi anu bebre se yampa se o kada bi ne kofa anu free ayare pa wa eye de no ankudu no akowu yes media mafuto kakra me de ma mo ni se nana se o ko ho na se ho aye mana mo se bra 12 o'clock da ba bi da wo ho da anado o ko du fi na onya untimi ma san da ade che wu
da na wo nantia na wo ba se me ko no mantimi amma na obeji wadru ma mi ko da ya na nke no no kongu mpanifo si nsuo enfam asan nti wo ko yi na mo se 1 bra 12:30 bra na nka wo da ya dear pa na wo si ehia wonti a wo ye nim ha se kwa mi nie dear ne ehia wonti a kana mi se bana ma ba mpese misike wo no odi ma de ma me bobo se si o wa anti kan de wo ehia no kan usika sei kan misika balance dynasika 38 million e wo no ena osabo me obusia 45 na system 65 ena o ma 20 enti aka 45 ena me momo sika nso a me de kan no ma no e de ma no na 8000 ena me show ni me spray ni me singlet boxers showcase ni na me ya on fa ma de ma me ena de sa me pesa wo ye kora sa nkwala no sa nya na ma obe die ni me so ma twen ya die ni no wonye se me so me niska me de hwe nkwala no me sem ska ina ahye enti na me so me de abeda amo se mum man nya die ni no na won hwe ne ma ena de bebi ode ma me se me fam container su nsi wasi mi peje container no ode ma ko rent control ma me de me asema abeda amo eja me de me ni obebe kama asema container no ye de ewum me ton tade wo enum na unye ska de hwe nkwara me pa cho ai de ofi enye ne ma no ai ni ne che wusa oma obi da bere koma se wuni se me ton ade wo ho asase kaka wusa ma obi de container na bi aba be siwo a obeton tade be ni na me enye masem ma ti asese edwade edwa wanyankopon me mfa ho sini ne che se mi mfiro na nipa na mi a mi kuta wo ma na mi hwe omo no mi mfiro no so bi fufuro mom de on betena so no ye ntone de no ndo wonye de obe na me de me ma no munda emuanda enti usika 38 million ba current balance ai 80 million ba ko momusika pa cho ai ena 45 million ba ko eye bosia enti o keka bomu a na che se sika eye crash no ka wo de wo 16,300 cedis out of 460 million or 3 million esa aka ho asem na wo ken wo yi no free mu a o se de enioma bio na sa wo ne ho sa keka na mintie si so mattress ena me showcase me show spray Ghana made member pabo boxes singlet ena hand ena da so yi what is aduma we now so the free kumasia e de koma be ma ne won kran se onye ono onye ho aduma no okay aha ana de bobo na mintie ena eno no sa nyoma we no ena me TV ena decoder na decoder ena mattress o mattress nso won ho ene washing machine wase no se me na me se no me nyama na me se no washing machine ena microwave cylinder ni na wono ho no ohia wa de ena o ma ye nkonya stuffing chair me de 15 ono so ne de 10 million ti me ye nkonya me hia me misika o share na ewu 50 million na wo de man no nkonya na set na em se single no mienu se single ne 1 ena 3 in 1 na 2 in 1 me meje 3 in 1 no ena single no mienu se ba ko no meje no na jusika se usika ne wo ska wo mu de so do usika 50 million ne shape ti ya ne ju 50 million free me ana eno so ye open konwa no David o da so pe wa de e de ade nkonya no aha waya be mai o da so pe wa de pa cho David se wa nya ho ade wanya me ho ade ene ye nhwe no onko ye ho ade David on summe no wasa bomi delay mene na wo ye Bema pen next month and obenya 12 years mene na tena be 3 years 4 years e chire kuransa na me ba wo bema no enti wo kabon ko be 16 17 years ni to ndo onsumme wa bo dile patron obu kwasi anso ache ena wo so wakase me oni minni ho me so na minnim so oni minni ho because ufiri nkramba me no wana wo ho no afini first mu say ya
ena wo so ankyɛnse de ba efi me so menim sɛ tem bia yetimi ntɔkɔ ba yentem na ya sa ka bo ntame menim sɛ bia ade fofo ntimi so ma nda ambo anka ho asɛm biom enu mu ana wo sia wo ne meja ena msiyo mate na emom adanu duru a ena ebehwe ntimi so afi ne danu duru ama me to ndo onsum me no nhwe ne ma onjina onye die ne ena me no ka sɛ endra me firifie embra store honum me ba wa chip bags be me ensa ba begu nenim ho me bo ni dede me ye dede pa sese o tu kwan o ye de na hu isu o tu kwan but equalat me ensa esini kwan ano ama ne yero nso gina ho ono nso hyedem ti me bo dede opie ba na o hye tra o hye jin stra o hye na o hye no ti me ye ko bo ni dede sei o be dwane me ho me hu so o be dwane enti mbo ndede no musa twi bag ni na sadu kogu de obsa sama mi ko ada sesi a wo ye di security ana o ko body dede sesai o jane ya nka sami ko oni ho ye ni afre no tie me ye ni afre no enti sa wo wuni security eye nsen ye frɛ wa ma ye soma petuo mani di wachi ba bia wo beko bia me pa che wo enti so obi ya o di ma rent akọ wo di ma rent din di akọ dan a wotimo ofie ho no de marent e de akọ enti mesra munjis kani na ma na onye nkola ne die ne ni ne menimu ya enne na me hu se me ma no papa se nya ne ma me a mesa menim fifiri ahwema de se ye ne de nso pa de a e ka o se me bo ye ni na obetwa be 1 year ni de bia nkola ni ko square 50 cedis ena mituwe misike kamuna 70 cedis ma mu 50 aka 20 cedis shema ho unnim so mu didi so mu ndidi wo kwa ono nkola we o 2 years we o 1.5 enti say even say na wo makura no mu tenant na wo ni do bia e de man nkola no wo ma na wo twem na wo so twem wo ni do bia de ma omo yetimi ji obi bakura ene ne tena e ma nipa ko kwa ebusuafo be gene so wutumi hu nipa no ne do kakra wo ne tena ekura wo be wo tu ebi ni wo mu e ma oba wo ne tibie na no ka kire nkola ne se omo ye no me for ma mpa wo so age di se omo ye no me for ma be ma yire do tuwe ai ne yire wakọware foforo we so wakọware wa engagement ena sa ba na o waware ase no ka kire wo ma ne se omo ye no me for ma omo ka no na wo ho mi no me ma na ka kire omo auntie omo ka kire ono ankasa ne sister ti mimi kofa na me kofa no ma wonkran ena me sister de omo mbere omo papa wo mbeda to omo bae meme ko na me bae na omo ka se eso omo bae na omo dware dada to me se na omo mama off na ono ba ni ka se ofun so ena okache omo se okache oba ni se omabo ena oba ni busa ni ekache ni se omo se omo kwan so we mbusa na o sere nti we mbusa nkwala ni se kwan so ena obusa omo se omo dware ena omo san oba ni san no me wo mo nko dware na no me wo mo ti ade che na nkwala sko bo omo ono ankasa ne sister na amane sese ena nkwala mbeka o so nkwala ni ka no na nkwala ni sunte ma ono kure sumbi me ba ya nkwala ni ka kwa na omu so ena me so enehye Arofonia de share Rahana to Habib na samo de ba ha no enie oni owura ihia ne na wo mamu mienu ewura yi na dwuma no ye nti oni adaage saa be ma odo ne ma hwe saa bre no be fa nkwada ikura ade wono mo konkran ya akukọ ni ntete bade na nso we die akukọ ni kwa na ne masa no ono ane ne nkwada yi tena ya tamuso ya yetu omo sika ni ho according to obey ofre no ono ni sika ena ode ma be ma no kire se no omo ne ode nkwada na koda kiosumu ena ono obey yi ni sika 48 million ede ma be ma no ko han dan 1 2 baby a ombeda e ho na de mattress to bam 3 edem ho hye ono ye obi adwuma wa achegya ho adwuma wo no akariska wa nto ceiling fan e no to condition e no de ko boom na adwuma a osan ye momo no a transfer free kumase ha se be ma na nya adwuma de a ene ye be ma je na won so fa ye adwuma sebe sa be die ne beba enti da no da be ne ye sa story we no 27 for ne da be Thursday
mebusa wa afidie yi so sese sa nioma we pa wo ye de ba be ma de se be ma beja wo na me ma bra ye brei sabe na wanya obi a ono nso mesra me ka o obeso agu ano kakra ma nso wanya home kakra ma bi twoku ma bi trimo din wa huza ho kire oba bi sabe wo bi pa nso no ne bontin su ni ana ono ane huni aka bo mu se miawo twoku nanso we de sete saa de wo kai a wa anye saa de mu bia na obema wanya mfre bapa kakra na kwabrane wa home saa ba we nkie nwa no enti amambusa ase ene usuman ye oboa be ma no de na wanya ma be ma ninti amo akofo ba afoforo sai ne wo ware because be ma ade a be ma bi achi no matter de wo de ye no emwa wo de boa no se wani nso no a eye be ma bi achi wade o de fa mano left and right top and down manini dim feel se ne tie se wo mu a umu be ma. If you don't respect your man or your husband, nevere ifri wumu. Abaye ise endi wonim. Kwame, ate say Yankopon adumeja. Uye Togo ni. Mpacho ani. Ufri Togo krobe so. Ifra agwenyive. Agwenyive. Ote teka yija. Mpacho ani. Opapa fie. Mpacho ani. Hobi na uyi asase ma awurai ma wode ni container siye mpacho aye wa na abobo container ne ma na mpacho da bi eyo no ani sika mpacho aye confirm ya na deny oni obey awo mpacho aye awo oni ne wo masen mienu confirm ya na deny wakada se enkwada ne nyawma mpacho aye nti ubeye DNA mpacho aye efri ho no a wo ka aye no wa man kwada nu sikada pacho dabi edi be se ni mfanse ekwafe okay ye bebusa wa no asem wate pacho na wa kirikiri mu wate pacho abaya isa confirm ya na deny o papa firi mu amokoye na yiye wo Togo obo one osesa besia e ma mo de koy pacho boy besia watua bi pacho ani akasai metua 2000 Inti ya mpasa aka 45 million. Okay. Confirm ya na deny. The make nyina no is on record. Yeah. Inti dwene hu yi ansa no akasa. Ana deny say rei kari sika free Kumase ebre o ma de ko han dan won kran. O ma miska ne mo ho no nkyeremu ho. O ma uska. Inti ya ai so o ma uska. Ema de ko han dan sa confirm ya na deny se sa dan no a wo ko han ye no tamu anso na wo je advance say to free ho okay afei confirm ya na deny ya na nso de me confirm ni me deny ya ba o this is technical English. Yes, sure, I'm using technical English on the show today. Allow me, please allow me that say confirm ya na deny say urei ordina djuma free Kumase de bre won kran say ye pacho de djuma ne ban kran okay afei sa confirm ya na deny say ni momo sika 8 million e wo ho e wo adwuma ni mu pacho ho ne ibetimi akyerem ubetimi akyerem na sika wo ho ampa pacho okay edan no obe han ye no sa confirm ya na deny so oto a condition e de bebo dan ni mu mpacho ayi oto mattress to mu mpacho ayi oni ni mienu ka bo mu ye edan mu nkonwa set a wodi ni 15 million e so maawo mpacho ayi okay owo ni fresh screen ni decoder microwave mattress washing machine ni showcase ni stuffing chair AC cylinder spray sure singlet boxer shorts slippers and an techno spark phone confirm ya na deny ni nyina wo ho pacho ayi okay na mpese mi din kan ye confirm ya na deny ni wie na afa mi wie a mama kwa mi soku kwan
na ono nso nkyire mu a owo e wo saa asem we ho no ode aba mama Dr. Manko antena akwa mbetena na adofo munya abotra kakra ma me wate munya abotra kakra ma me na enkyiremu bi e se fata no ene mo bete enso wo ho enye se ga ne ho nye fe ena enye se kwa me nso ho nye fe wo mu nyina ye kokoko me pe wo ma na hwe ese ne nkwala ne be ye fine me pe nkwala na hwe wo mu nyina ho efe young girl young guy ena nka mashia efe ensa ko ne ensa ba wa awadiem efe sa wo ye bema na unya oba sebe owubi a otumi de buafia ya amoani na ho na nani so obu ya amoani na ho sa wo ye oba ene se wutie me na wo nso wo mu bema jai na mema mpe me miti hoi ya ofo de yenim yen e kan yedin ni su ho ene ye pepa ye pe ya ofo de ye pe wa wo de ya obi a cheke wo ho hwese me boa kofifo nso pe kofifo nso o da bro di kofi kofifo nso pe kofifo nso pe pa na se me nkan bibia o na kwamefo no nya atwom ne wo mumu kwame beye ne ho te sa aseme pe aseme mpe nya atwom wo kwamefo mu ewo de ho na obebusa so mbo kwame ndie o na nka nya atwom ni mumu anka akwai wa unim sa de wo pe ye ka wo ye yi sa mpe afedi ye ya wo ko ya wo se ko pa ye yi mu ye nya atwom kwamefo mu ye nya atwom enye hu ekamudin ni so ho hwedin a wo ye de be mawo de o de beto ba ni nyina no wo nkyiremu nta na no na ma ekyire bi wa afidie so da commercial da de asi ho na ma yes education ne power edin bi wo ho no mo a ye de to wa na associate ni nyina yesu de ene ne nam nyina yesu areho abededie yes ni nyina no so wo akwaba de ye yo asemo a obey e de abeto ye nim ena mebusa wo ho nsem bi de obey kai unkyire mu ne sai ejam pacho me da wase na akonya ho de amame minkyire mu a me de be ma ne sai obey afa na 2010 mu ho na me ne hyiae 2010 mu ho na eba na me ne hyiae enti emu na obefa anyensen na one ne sister eko hospital ko yi nyinsen ngu ya se onyini ye omu yi nyinsen wie no ne sister mami wo ne say mentwe me ho mfiri ni nua ba no ho na mso okay me di oyo enti ohwa eja oba ne be ma omodom enti ohwa ne ewia no ho no aba enti emu on mo obefa befa anyensen 2012 na 2013 ye wo akwala no ye wo no 21st April 2013 enti edidimu akwala ni nya 3 months to 6 months ana obi channel ntoma mi hu so we front or den ntoma ba fi na mebusa ansa ntoma we hwa na de ma no so bra bi bebi okoton awache no hu na ntoma o de afira akwala na ate na otoma no msesa ntoma po so okay ma mfanya asem na metwa so bedeni dia menene ko ho pa na adwo menene ko ye enti edidimu na mitu kwa Accra na madam fu bi wa Accra New Town ti me kono ho ti 2014 ana me koye enti me koye no ma mbabie ma 2015 ana me bae na me fa akwala be ma ndene koye na satana akwala nya 1.5 year na me fa akwala ne koye enti me be fa akwala ne koye bo amambo na mani onya we me fa akwala ne firi nchen so mpesa oba me nchen wo fie to ade be chen no te se me ko Accra because atam kasa me ne wo ho no bibi kakra bi a ne yako bibia anya bufu ni kasa baba meso me wakoma kakra no so wakoma ti me hwa emwa me nti ya ma me firi na me ka chen se obi ampa ni bebe mfa na me fa akola ne koye enti edidimu ana
the sabi shy me ba back me call Accra no 2015 me call Warrior and me Warrior no na me ma me papa man me ma ne ba be gina mu na ye bibi anti no me ba back say me pam papa cho say de me ma anyi ni enti emu na me step mother and me sister mo ka so kwa me wa ba de ma iska ne anu aduane ata na obai we fi ho ana mo ka so ne say oyere wa ha nti ono no nji iska no anu aduane no ana oje no anu aduane no fine ye di ye ko minim dia ba minim dia siye na kasakasa start isi ma wari nim e won kran awari kasakasa enti me wana mabakumase enti emu hono no o ka se me high dime ma no am so okay sata na me sister so awari ote ejeso echire hono ejeso zongo echire hono sai amofro ho odwina se o se bibisa ana me ba me free nkran ba na me ne mi nu ko hono e ko pe dan enti me ye pe dan sa dan na so wompe na e chiri mu a na e digija na ya sa ba enti ya ba me sa be konkran ska me de ba sen ka me de be high dan no ana me de 1000 e ba that time 2016 no ana me chemu me hi 3 million na me de 7 million man na me de 3 million ye ka lori fe na me ko ye e man na phone no o yusu ye fio ana guy bi ye fe sky moja ana o wi phone ana me sa de foforo man na me ko ye ja obi odon ni ye mako nti one de o ware no onkran ni nyina akora wo ho na o da so ne twempra na me ka se me ba se mba pam papa cho wo de me ye no ho no enne men ka se bi esro enne ma aduane na me mi hu ni se one ne be ka boom e ho de ye ane ana de okay enti ye okọ enti me ko enti e ka ne se me ko drink kran no me sabai because e ban sa na me kona maba ma me ninka nkra hono ma oba na me ware no e be ka che me play blank say dia me no ontimi biem te no obi amfa ne kwan no so okay no problem tema me se sa me nyoma na me buy betina kumase be 1 year na me sa konkran no 2018 sabi me kafra me konkran no me ko di software enti na me di asofo chi enti me asofo na nam tino me asofre ne ba me so enti me di me papa chi ya na me be di nkumase me ne ba yin na me di akwala na e ba no be ma no wo me nchen enti o friend se ma bedru kumase me ba yin po ma mba fi me da hotel bi wo o ko joso krapa ho no ma mo friend what dey member hotel dey enti o ho na me ko dai na me friend na ajo no obae enti obae no ana de beye ne ye wo honom enti wo honom no sa na ajo no me notice bibi ana me busa no oso anya bibia na me sesa oso okay sa wanyem sa wo notice so wanyem me notice na wo de o ye de na hu de okay de na hu nti e ma wo notice me ni hie mu no me hu sa da bi oho ayehye na me se onye ma na o se da bi so okay fine enti obanye chire na anyi nsan ni be nyini wie no one me sister ene ga bi na omotie fie omo be koe se o nyi nsan na awonyem na nyam nua na dia na o dia be hye no sa ntokwa na omo kome ana man tokwa ya me so ni me ma so enti ne tintini ni nyemu no 2019 ana me kom na me ne sofo bi wo Accra special na Madina Oyerepa side ho enti me free ne nchen ye be wura corona ni mu no ana me ni oba foforo so because me ne sofo ma me ne jai no your sofo ma me ni jai yes me pesa me ne betena no me ne ni su no kakra ntokwa beba nti me hu emwa me ana me so ejuma na me ye ni nti no me hi obi a like obe boa me because me nkwa me ntimi nye ti me hi obi obe boa me fine enti emu no hono no ana ofre me ka kire me say opesen ka ode nkwala no ebre me na onya ho eye na ejuma na me sesa na me so okay se mate
enti ofre me ana me free kuma enkran ba kuma ase ana me befa ankwala ne mienu me befa ankwala ne mienu de koye enti me kɔ no ma mfa ankwala na mba nkran me de omko straight to Togo akoma me maame ndo omko maame wo Togo na papa stiase enti nkwala ne kodi honum enti mu ana na mi nkwala ne bedi Togo na me sa bankran ma mba kuma ase enti na me won kran sata na corona na minti no na kan say me juma na me ye mobile money bi ewo Madina ho but no corona enti be stop here ana me tam so me dan me rent tam be so sa corona ni enti asori ana me kona me ko siesi ewo pantan ana mo ka kire me say me ndi ko to asofo ni enti na oba na me ne no so afanya nsen oba bewo enti e ba na sa no me ko ba asofo na mane na mo so da bi asori no wasa se kakraka amuntimi ma misika se me gem fan ko haidan e san se asase da wana nkrofo so abobɔ kieso wo enti no se me pedia na se isika na nkomo de be haidan ma me no because omo high ni 1 year 2 years asa be so enti me ma ye mbɔ kieso ma me se me niji ho na me so because na me ya ejuma asɔre ho no ma enti no me pesa ombe ye na omo mbɔ kieso no ma me na me ne oba ne nkwala ne kotena ho enti ya titimu me ye state me twa oba no me baba no me twa no picture na ɔte akonwam ana me twa na me ne to me WhatsApp enti wo ho na okohu ye ana ɔno ba be frɛ me sɛ adan ye te hefa because wo hu picture bi ana me se picture be na o send picture ne maame o send maame no ana obusa me sɛ kasa ona metio ana obusa me sɛ ada ye tiki asumana enti ho na me ba be kyerɛkyerɛ mu akyerɛ ne so sei ne sie enti corona ne ba na ne nyoma koyi enti no ama se nyoma mu nhye danye na so okay saa na me se an ana o se dan ho dan boy se na me se gise me kobusa ana o se saa na me se an no me so kobusa dan na me ka kyerɛ no eno mpo me frɛ madamfo be ma na me frɛ se me na me wo Madina enti me busa se ono wa chimota na busa ne se onpe dan wa chimota ho ma me ana onye bi ana ofrem na obo mama ne na me obo ne ma me na ana me frem bo na ma ne se ye bo ne yesisi ana osesa na me se ai ana osani scan na me de koje ana ose mempe washing machine man nyoma bobo su na me ka se no kro na me kwa me bi ma no se me mento wi ana meto wi ono na se o ye nto wi mempe AC e man I'm so okay. Me go busane bo na me go busae. Ana me se no se perman ono no ote hen. No kumase ha. E no se perman nti tofri akra abre no kumase ha. O ka se opeso oba nkran. Na emetena. Na ye nya adwuma no nhwe nkwala no. So okay mate. Nti yesi do ye toy no hen fa ne ye de boy. Ye de boy dem ho. Na hwan na te dan nim. Menene ni mi na te dan nim obae. Me high dan me ne nkwala no ko mu anche no no so bae. Okay. Enti ye ni mi busa nyoma ni na oka se mi nhwen mi ye ni na mattress oka se ono a ne hwe ka se open mattress na me so okay fine and the mattress no mpo ono ka se open na nya na me konyae ana me toy fine ya toy no so na ne nyoma no showcase ni spray ni na no ono a na di ni na ba o de mane ka VIP ana o mo de bae na o se me kopeda me so Achimota new station one man dabre ho nti me ka kosi nkrofo so se benya dabre ho ne de akosia na so ke na me kopɛ dabre me yeni na no kopɛ dabre na nya dabre nyoma ne bai na ofre me bɔ mama ne na me kɔ na me kɔ VIP station na me kɔfa nyoma no e de bai nti anche ana no ankasa bai oba na the fridge me fridge ana de bai ana me koshia na de nyoma ni na ba fi nti na me ni na ati achimota ho yati achimota ho no nyoma bi be course wo oti we one minute but osa oba ma foforo ho a osa ne wo ho menene nkwala ne wo dem ye di nkomo mu ho no kasa bae menene nkwala ne wo dem ho ho di nkomo no ehwe TV no wo dem abon hu naked ohye 19 ma 19 top and ne pant anu watwa video watwa picture anu ade asende bema no anu one bema ni di nkomo bema ne fe na akosi wotwi taxi ewa stadium
ano ɔde sɛn bɛrima no nti hɔ no mebufu yɛ paa kasakasa ne baa ne nti ma no krampo yɛ den na meka sɛ nsɛ dabi mentimi ne wo ntena ɛma ɔsesa me nneɔma firi bedroom hɔ ɛbɛgu hɔ sɛ ɛdan na ɔno ahai ɛyɛ ne sika ana deɛ ne nti mempake me nneɔma mfiri dɛm ɔsesa me nneɔma ne na pie ana me nso mantem hɔ nom no meyɛ hɔ amaba hɔ nti mempɛ sɛ nkurɔfoɔ bɛyɛ dɛ ɛbɛte ma no ne me kasa nti ɔyɛ bia no ma yɛ din mempɛ sɛ yɛbɛte ma no ne kasa nti ɛbaa saa me so meyɛ sɔfo ana mede akwankyerɛ gu fam nti ɔhɔ nom no ana ɔhɔ na ɔso ɔkɔ fine ɔsɛ ɔkɔ a ɔhia ne nneɔma na msɛ no problem mede wo nneɔma bɛbrɛ wo ɔde bae mpakyɛ ne nneɔma no mede aba deɛ na ɔde brɛ no mede mattress number ɛwɔ wode akɔma no ɛwɔ fie okay mattress no mattress number boxers ne singlet ne spray no because ɔde ba nkra ne yɛde yɛ adwuma na ɛtɔn nti ne nyinaa no ɛbaa saa me papa wuyɛ no a ɛwɔ sɛ meba back no ana yɛde nneɔma no nyinaa baeɛ nti ne nyinaa wɔ hɔ mpakyɛwan showcase no glass no ɛna ɛwɔ nkran because na ɛno no car no a ɔsɛ because ɔno no ɔde ba no ɔde ma via parcel delivery for ne bi no bɛmeme ba no mede ɛka no sɛ normal car bi ne ba nti ɔmo nso ɔmo ntimi ga ɔmo sɛ anhwɛ bɛba pae nti megyae no no wɔ nkran ne TV no ɛno nso aba TV no flat screen TV no ɔno ankasa tɔɔ ha a mebɛfa kɔɔyɛ no nkwalaa no yɛhwɛ no ɛsɛyɛ nti ɔbaeɛ no ɔka sɛ yɛnkɔtɔ foforɔ ana mene ne yɛ sika because TV me na mekɔtɔɔyɛ ɛwɔ madamfo bi ɔla pass ana yɛkɔtɔɛ 7 million ana mefrɛ ka kyɛ busa na ɔsɛ 7 million so ɛne ɛnyɛ sika no yɛntɔ na mesɛ okay nti mutua asɛnsɛn 3.5 ɛyɛ 7 million nti wodeɛ memfa ne sɛ wo deɛ nyabotrɛ ma me wo deɛ ɔno na ne deɛ na wodi nkan bɛfa firi Kumase akɔ nkran mɛboa sɛ no deɛ wo sika nim ɛna wo ne nkwalaa ne kɔhwɛɛyɛ no ɛne sɛeɛ nti wɔ so wɔ gyene TV ɛna ɔno koraa sa pɛ deɛ waa wokayi o ɛnso de 3.5 baa na de 3.5 baa na mode kɔkɔtɔɔ another TV ɛwɔ wadamfo hɔ na no na waa wontumi ntɔ kye sɛ wogye ɔno ne deɛ ɛka ho deɛ baa ne sɛ TV no ɛyɛ na ɔwɔ hɔ ne ni ɛhwɛ na ɛsɛyɛ nti me se wo na bɛrima wo na atew dɛm ɛna ɔbaaba sɛ TV asɛyɛ a wo na wokɔtɔ TV enti deɛ na baayɛ ma wokɔgye 3.5 free ne hɔ na wo nso wotua 3.5 gye sɛ obɛhwɛ bi nti wontua bi ansa ne akɔtɔ na sɛi ntia dabi na sɛi ntia na sika ne nso enti ɔka sɛ ɛna ɛnyɛ sika ne yɛntɔ okay enti saa nneɔma yɛ ɛsi ne nso Kumase yɛ bi mpatwɔ dabi ɛwɔ ɛsi no deɛ metu afiri ɛhɔ nom no metu afiri dan ne mu no na mentimi mfa nkɔ because mita na me yusu no hɔ nom no mentimi mfa nkɔ baabi a mekɔ no nti ɔwɔ sɛ megya ma dan wura no na ɔbalance me nti watɔn ɔse wɔ gyene AC washing machine nso wɔ ɛwɔ Kumase a ɔse wɔ gyene adeɛ ɔne ne mmienu ayɛ stuffing chair ɛyɛ ampa so ɔma 15 million ɛno nso ɔse wɔ gyene adeɛ nti stuffing chair no mobɛkyɛ anaasɛ wobɛtua ne sika na ama no mede ne sika bɛma no okay ade nti na sesei waka kyerɛ ne sɛ nkwadaa no nyɛ wo ma ade na ɛne ɛwo nhwɛ nkwalaa no kɔsi sɛ wowɔ ahoboa bɛso no akɔyɛ wo DNA wo na so wokɔyɛ wo DNA nti ade nti na womma nkwadaa no for the past 1 year ni sika kwan bɛɛ na wo expect sɛ nkwadaa no mfa so ne di sɔfo kwan bɛɛ na apɛ sɛ nkwadaa no mfa so ne di na wo san wie ya baabi a waa de man so ɔmfa ne stone si na ɔnyɛ nneɔma nkakra awura ɔwɛ I don't do that here menyɛ saa deɛ no wɔ ha waa baabi a wo de man sɛ wɔmfa container nsi ɛno na sɛ bi ɔde bɛyɛ masom kakra na nkwadaa hia biribi a wɔtum di atɔ no wo saa na kɔrɛn control sɛ yɛmpam ne mfiri hɔ wo a wo bo na saa bra ne su adan sɔfo agya nka menyɛ saa because ɔhɔnom no
menti ase no sɛ ɔka kyerɛ me sɛ ɔyɛ hɔ nom na yɛde aboa nkwalaa no nti nka me so nka menyɛ saa adwene pɔ no sɛ metu no firi hɔ ɛka ne sɛ yɛkɔyɛ me papa yie wie na ɛbaeɛ no ana ɔbɛhyɛ ɔhɔnom no ase no ɔhɔ na nneɔma no nyinaa starteɛ ntɔkwa no nyinaa starte firi hɔ because yɛba wie yɛkɔyɛ yie ne ba wie na mene ne mmienu tena ase meka sɛ sesei no yɛwɔ mma ɔse yɛtena ase na aware bi mpo a yɛaware nti na ansa na saa nneɔma no nyinaa bɛsi so no ɛwɔ sɛ mede wokɔkyerɛ me sɔfo na biribi wɔ hɔ no ma wakyerɛ ne yɛayɛ na ɔso okay wate nti mea me maa me ho mmerɛ sɛ 3 months ana 2 months ɔso yoo nti mu yɛdi mu a ɔhɔnom na one day mene ne mmienu wɔ dɛm ɛgyina me nkyɛ yɛ kasa ana onya kɔɔ ne baeɛ no ɔntimi mpeke kɔɔ no na me so wɔ mpeke kɔɔ no ɔntimi ɔhɔ na mefa afon na mepekeɛ na yɛ bɔɔɛ na meka ne ho asɛ mefrɛ no akɔsi ɔtwi taxi ɛwɔ stadium no ana mefa afon na mesɛ akɔsi ahonim sɛ rane to no mene ne ɛwɔ hɔ a wosɔre ade bia wɔfrɛfrɛ no no bɔɔɛ no ka kyerɛ me sɛ dabi ɔno no rane to no ne nka nkyerɛ ne sɛ wasaa ne ma bɛka bom ana me sɛ saa na ɔsɛ ana me so okay deɛ waka ne meda ase paa ɛnneɛ mɛfrɛ rane to yi ne sister Amina na yɛ nyinaa aba abɛhyia na mayi me nsa maka kyerɛ na ɔmo abusuafoɔ no sɛ same because abusuafoɔ no nim sɛ ɔne me na ɛwɔ hɔ enti no yɛ nyinaa aba abɛhyia na mama abusuafoɔ no ayɛ awɔ sɛ me ɔmo ba no me ni hɔ biom ana ɔso yo wate enti ɔhɔ ana kasakasa ne starteɛ bra w'anim na kyerɛ me die nti a adeɛ baako pɛ a wogyina so sɛ ɔntu mfiri saa baabi a hɔ na ɔyɛ nkakrakra de boa nkwadaa no ɛne sɛn die nti a sabio mama ne dabrɛ sɛ wɔntena hɔ ntɔn adeɛ memfa hɔ nkyɛn no but afei ɔma me nya aso agya mpatwɔ mede bag bi baeɛ ntadeɛ afena we sɔ me mu momfa bag ne ma no onyi te matadeɛ hwe masum sɛdeɛ ntia ɛwɔ fie hɔ sɛdeɛ ntia fama no fakɔ me ba maame firi nkran ba bɛda dɛm hɔ ama adeɛ akyenti no enti no yɛka ne sɛn meme nyɛ bɛma odi matem pɔtɔɔ odidi matem atadeɛ ɔnna yɛ ne saa ɔnna yɛ ne sɛ we yɛ de singlet ɔnna tete ne sei obo na ana agya me ba chasem na obusa no manu ni menim ni na me musa wasem obo ana nso me nya akwan so na tade na me te atade bi atade no yi na ɛno ana de bi ɛyɛ we nko a aha we nso yɛ bia ni nyina yɛ dakumu ana sɛ different occasion we no yɛ 31st yakɔ 31st night ama de achi 2024 ɛna ɔyɛ ɔsa ana ɔtete atade we obo no mambo no ɔte sɛ me mba maame efiri nkraba ɛde me ba ketewa abrɛ me abɛda hɔ nom intina ɔbaeɛ na me no me ma no kwan ma no mba mbɛda dɛm hɔ nanso me ma kwan ama me ba maame firi nkran abɛda dɛm hɔ enti ɔma wasomdwe nti na aso wontu no patchwan notice afei ni ensa nhwɛ saa de we ɔba otumi ma usika wode kɔhan dan to AC ne saa nneɔma yi a mebusabusa papa firi mu tumi kɔgye bosia de brɛw ma de kɔ ayie adeɛ baako pɛ bɛn paa ne yɛ onyina so nti a one na wo mienu wantumi anware no ɛyɛ die nti a agya deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ adeɛ baako a metima aka ne sɛ mene ne yɛnhyia yɛnhyia mani ne mani nhyia ti motena koraa ɛnyɛ because mene ne ntena 1 month abra yɛnko da okay mene ne ntena abra 1 month a yɛnko da okay ɛneɛ ɛte saa deɛ a ɔse sika 16,300 asesɛe ɛno ɛyɛ ne sika ɛwɔ hɔ ne nneɔma ɛwɔ hɔ no nyinaa ɔgye afei san sum no wosum sɛe ɔso wabɔ ne delay nti sum no wosɔ deɛ mde ato anim yi mu sɛe simple ne sika ne nneɔma no ɛwɔ me hɔ no
ɛwɔ abosia kora mɛbɔ de tua ne nyɔma no deɛ wɔ hɔ okay yɛkɔ a nyɔma no mpo ma bɔ na so ma sa na nyɔma ama na ebusuafo aba so ama ɔmo baa de no mo ka kyɛn so ɔmpa abobo ya na ɔmo sa nyɔma no nkɔ ɔso wɔn sesa nkɔ ɛsan sɛ aka showcase ne mbɛka ho a ɔnsesa nkɔ ama asɛm yɛ kopie ebusuafo ɔtɛ mɛ nkɔ nkyerɛmu no nti sese wɔde bɛba nyɛ saa sika deɛ wɔwɔ bɛsia koraa bɛkɔ akɔbɔ de aba ɛnneɔma ne nso wɔ hɔ wɔde bɛba ɔsi sum no ɔhɔ deɛ twetwe so die ntia because ɛnyɛ me nko ana ɔne me te ɛnyɛ me nko ana awura wo ne krakye wei te na woyɛ mɛma sɛm wotumi kɔhyɛ baabi yɛ wo video de twa dross ne nightwear hyɛ na de sandi obi asɛm a wɔkan na no kura bi anim woyɛ double dating wɔboa asɛm a wɔkan na no kura bi anim akosi na wɔkan akosi mini na yɛ adwuma na wogya me hokɔɛ na msumsum tena about 2 years ɛna ma me do akosi ɛna me fa nkɔchi akwala na asɛm a wɔka so 3 months obi chairman to man ɔboa ɔkɔdi nkra na ɔkɔyɛ no wedding no na me nyo obi obeso ntie ko crusade ase ɛwɔ so am run about ɛhɔ na me kɔ bra no me kɔ me hu bra no da ye gyan ɔbobɔ ska ɛde be hye me ban se me kɔ na me ne ko se a unnim me ɛna unnim akola nso akola hye me kino de ska be hye ne nsem me ne ko sister bi gina me nkyɛn ɛna so a unnim na ebi a ade a waba asie wo so obo wafo na nyankopɔn wo yi ama onam so da bi tintika na number ɛwɔ so watworo number egu pepam ɛde account ne ko na me ne mansom nipa na me ne ko ye no on na gye number no te beduru fe no se me nua na adan na nipa no onfe nam so entitiatia obi na to ye de mouse nipa na unim no eno ko akire no nipa enya 3 months so entuma san de me be committee pofa ba ko na wo kan ko oboa enya pofa ba ko 6 ntuma ba ko 6 sia eno ode ma 2 years ka ho o mi no se ti minim nkomo no se na me ba na papa we ena mi so bi bo mi nkuro chie ne se me ba na papa se ni ena tie before say obeda adwoso a wo kokosia no na wonyem na ade kosia wo boa o si na mu ehye wo boa de no de mu na mu o hye sija so oboa de na mu o hye sija so oboa se kire se wonyem wo boa wa musa o se mu o hye mi do nyame kama ma ne hu no bo musa me hye e na saa kwala na wo ka no kora ono to ne nsansia ne me sa mbaba no ono kwa ne nsani bi ono kwa hu na wo hu do te wo no ono anka so onim se de wo ka sama wo ka no ne kura bi enim na to wo ka no entoro to na wa hyehyɛ ntoro ɛna ɔde ba bɛtena so ka sɛ usika no wo besia koro okɔbɔ ne ɔma ne wo hɔ ne nyinaa bɛba na emom sum ne de ɔno nso ɛnte ase a wo nso bi sum sɛ me nso me nte ase o so sum me o so sum me o sum sɛ me o so me o sum me 200 me nje ne kɛse koraa o sum me 200 na 200 na nya kɛse te so te so ka 200 me nte so me nje ne 200 say 200 cedi devil na say 200 million 20,000 sumu no eso awon te so me okoye oba ho ade e ka sai na obowe ti sa ka no fantamsen hu so no ko hia no fie sei ni e na me oni mitina mfie sei ni kwa me o si sunu 20,000 ejampa chominya unya Arafonia tiefo munsu mu tie bi monso mo de mo ani ene mo adwen ene mo sunsum nyina nso esem me ba cha men kasa me ma okwan se kasa men kasa akonhoma ensizi o ekọ well ba o mu mienu de o hwa o mu nsi aye no aye jatuja enti jaso ne jaso a na ye kumo eja naso obo yo akra on say asem wi aye kan nyina no be me odi nukre ekwan bi so enya ne nsam o kan aye obi anka ne ma bebre ho a anka wonye ntum na enso so dodo no a no ogitum say wo ho nukre ndi ne nsam ne fa ba bi no nukre awure nso so omo ta ba ha no awure nso ye ne nsam a oba ye obeka ya je so fa ne percentage be 90% de je say ne ma na obobo odi nukra de bia ni wa owura no esan ye na eme bia nsem bi okeka ye eno na ma oboa eba mu kire se awura no so nsem no a woka no enukre na ade ba ko a mehwe no wo ha no mo se krachi ontimi nsi ne bo
enye biribi me ma dwen mu na se na awura wei se de no kan sa na tie de na me hu ni se na awura wei eyi sika ma no no ototo ne mama no ntino na edin se obeka kire awura se woni na jai efisa se ohwe ne nkasa ye mu a me nsusu a ebe se awura ya chikura na waware ma be se miensa asese enso okwa na wasan aba okowale ba ko be pa papa che ebe o be pa papa che no osan ba wi awura wei okwa na ya yi no oba no asan ba wi awura wei enipa a wo so nim se wo ne na adwene nhia mo ye bibi a ye ntokwa enso okwa no asan ba wi senkente sa enkenya de se enke bra awura yi hunu se wo se ne ba maame aba beda ne dem ko betimi na ko se ne waka che ne se wagya no woni ne hwe ya wo ko fa wo ba foforo beda dem ho a enka ne bumfu ba waka che ne se wo so maame me meda dem ho na emom wa ma obi aba beda ho it means se na awura da so ne wo ho ana na awura wa adwen bi se krachi nya no eduru ba bi na be ma ompe wo ba eni ni sika achi ka che ne se onwa no ompe ni bio na onko se krachi wo ye ne santempa no a enka ne hoto no kanya ne se obeda adwoso hotel ya wo frɛ se won fa aduane mena se de ya okɔwe ya na mu ochi ya na wo se den no nka ne na je ya nka ne na jai ga ni sire nsija so woni na jai ya woni na jai den na nka sa be frɛ no se yi na wo de na ye tutuka so no bro no obo ase bro no bi din ye frɛ no tutuka saa na wo de awura ya ye o de ne ba na wo de na bete ne hoto so no wokɔ na wo de na bete ne hoto so no wokɔ ndi bia na awura yi din eda ne so se awura yi bo adwaman ana awura yi kofa nipa fofora na ekwan bi so no be man na ama na basa ewom be oba de bibie ni wa e ma okwan se fa be machi ba so woni na jai mfie mienu woni na nya yi da woni na jai enti won so ti woni onyamo a no won so akọ enti wo ba na beto anu asa wa be fa enti no ntimi nsi ni pin kan sai adodode a no wonya nti e wo se mema wo mpa na wo mpe ka kire ne se mempe mentimi no nwa opio okay na no na nya ho akosi kɔ no ogina nkwantie bia ni ja wade me antwempena bia ni na onya ne saa no na nka beboa no afei awura yi waya ade se dia meka aye no afei krachi se dia ne no obeya enani kire ya se dia wɔkɔpɛ wɔ bosia abetua 160 million no ɔmpɛ wɔ bosia no onye dia ne no anya se free na eko ya obeha ase di nkwala no chop money ama wo mo se the past some months over was like 1 year okay so okachre ne se okoye ne ye ne ma ne ka oboy for sa past no obetua obetua onkoye ye sa amra ne atwam okay o he ase ahwe ne ne okay wo be koye wi anu atua de atwam because ya awura wonko adwuma nkwala ne tifie okay enti ebe ne dai enti ene obeto aso ahwe na okoye wi a na afi de na waba be ye afi container no so hu se enkwada ne nti okoye de ne ye na nya nkwada ne de odi ondutu enya ne de a ene ye ne yakra bebo na ma na tu container na firi ho na emom se enkwada ne de a ensan se wono obehwe nu nti no wono so didi ho a eyeye medase yakwa me fasima mienu na yen sore ana tie for munkusa wantumi am na nka ye final say de nka esa mo bam na chia elda kwadwo asare chia ne mame ya gene so ya dana senso na osofo menka say osofo your opportunist osofo you to me kasa so your opportunist baby e ho de na ape mabusa wasam you to me kasa say baby e ho de no eno na ope ugina so e de fa dodode bacho da bi ntisa okay to aso na senkenti saa woni we ne di kan tenae okọ mienu okọ miensa yesterday okọ bia unse onya ne se de we ri ma no nti okọ bia na waka se na me san kọ e ho de because nana hu se oba betimi am kasem ma me nto ekon maw fa bow dem osesi no so obetena ho bi oh no ono ope ekon on pe fa see okukuru ni jetre nyina o edwa wodi nyina peja se miwura je na fa show brase wo na se be ba se ne nyina ya hwe video no ama esi na minim se wodi betu ho fu de tu ho fompo awie dada memfa ho hya se free eye abrante ya o chese o titi ni ri ama hono nsa wonim so be ma we so wo titi wo yer anaso wo yer wo titi be ma etumi ja ne nsa no etumi ma ne yer basa obe uhwe na wo oba fefe pa
enso nam atete eno hawa abrantie ede ne namunti no ena egya no ensam na otum so asem o kenan na dwenda ho ensem ni na clear etro bi anim dia o ka se eye ne kunu ene ne nua adai ya confirm ye che se eye no kre enti sa wo abrantie mesem kasa abranta wo tie me na sa wo suban bi mu se wo titi wo yire ama wo yire aye basabasa jai na emwa wo titi wo yire no aye basabasa odofo den ena obenya wo anaso yo ba no ahwe video na wo tie me a wo titi wo kunu a eden ena obenya afimu enti sa ti bia bi mu na se nipa bi mu ewa munjai mu sesa esanse nipa de yentiti no nipa won faso enti dent na wo titi no eden enti na wo titi na menhwe oba pemfo yo makuni enti mo amhwe oba pemfo enti bibia anyam akra no po hye yefo po den eno ayemo boni be na bofredi ayemo oni ketua ya ono so makuna atuwe anka munja ketua yimpo no onko munja no onko na mo de mo fisi mawie ayemu se obiara humo enso nyame na obo so nya asase ne dio ono no hu da chibi no ubebu hu akonta da chibi no na ebepie mu se kudi boni se eho no na obo hu gina be na ye me ya se ni pa bi sen omudi boni ne ko anima na afede omase nya adwensache na owanya adwensache na nyakopon edi achewom edi omofom so achew na omo bibi se no maba be ye abode foforo na ye ma ye nya boni da no momo no ye mom ne ye ba be ko bunsam gem ye ba be ko hell no mo de om ko heaven enso eno ntrese se da chibu be sisakra na di unyonku boni sei boni be nkwa no ba pemfo wa ye wo oba pemfo nefu eboso a enche no wa boni be eno oye wo so wa ye boni bi nko a ankafu weni tu fa weni tu ka de jai ma ko de chia kwa no fa ne ko si ne bia fre so won ska bi o se bia chopa bi no bi ye be pawo se den yo na ni waja wo na do we nsuro we hu sade a me ye da chi bi moja edibim na be kasa ntimi njai we hu wakunu obi maame wakunu obi yire na mo de da chi bi no aketua e wo mamo aketua e wo hopa na me bompa se maami ene ne beni akoye o hye ne yafumi ne samman ne kra on da obeta tamo amma ba be kama num no kre nya nipa entine yase enya boni sei nipa entine yase endi boni sei wa hwe video no raho me so me raho so wo sat bem sei se obi abopa koku obi opoise obi a sisa firi hu sisa efiri hu esanse so obi a enhu a da chibi no anase nyakopa de ehu ensisa efiri hu eni abayo nso no so wa hwe ne kunu yare edu so promise ne so be wa no de ko wa obi so monji abayo ne japade enfema no monji ne sika se ne abrante ne ka so be ka kobo wo besa o ma no honya ondwane no nkopo wo besa no famre oba no ne ntine yase mbu nipa kwa siasa ye ntine yase onu na nkobi anasa girl no ede ye na kanye ne de anka enye ne de intado for video ya hwe subscribe mam wate me do be say subscribe na like na share na from mo outside na no omunya video e binye de enhwe no mo fintu omo hofo say isi ana ne yase ne won ayehu omo fintu omo hofo media ne pemblens me do be see da senne na e chance ne e be senhia macro. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations
with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.